achira ye kwan no second piece for mobile media ha na me radio na da mon kwoto anka no kore no eme nipa hu se wo ye MPP ni na wo mmoa yen ya esase yesesam ni e ma de obeboa yen e ba challenges ba Eastern region ha na ma Eastern region ha for so etimi afọ monto Empire Mamon. They will be bia what in the Sabachla and Kai FM. Now Becca and Sam I am ready at Kai FM. So no, Yamingu Munimas. Yami on sorry one now demu. On Fanny Jano ain't Jumani now. Bompire Mamosa Moamu Jumanimu. Bonibian two be at the Diarada. I want to pray for you that none of you will die untimely. That no power of darkness will be able to destroy the work of your hand. I release power and grace upon that FM station. And I decree and I declare this morning that whosoever goes to any camp to offer any evil prayer against AHENKAN933FM, the fire of God will destroy them. May the Lord continue to shield you and you will never know shame. In Jesus' name, amen. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933 FM. Asasi suhei ya kwetio when you are Sima, baby, I go for be a drum, Unu, what da. And go through be at the end of the show. Can you make us a part? I said, that woman. Ariana, what's in Ariana, what's in she, the one who when you must see. If it says, will be power, no, who fear now, but I will be area. Oh, sister, wait, sister, not technical for them. Sister no tani ni kunuko. Sister no osenta de ntentia. Sister no mu ya de area han. Ona ohwehwe. Bo say ya ton. Area na wote no. Area na wote no. Hweye enyu hu ani mu ase wo ho. If you say e bia na obi be ya wadom. Na oba area ho a obi akamfo. Sister we nipa. Enam no so amonya baabi. Yes. Ye baba ko owo Italy Mateku akola no ne life obata ne ma ne sa dan so ma ne no muti na ma mi bi ba o Italy munyam ni pa akola house no ka che ne ma me se ontimi wali Italy ofe ba ne ma me hwe mama ne ma me se hwe area na ye tin system bi wo ho me de mania to form me kra na be me ka kire wo obata ne ma me sa me hunu ne boyfriend wo area ha da sa kola no e na me pese wo wale no me am be kwa koka na me de ne picture amawo so be wale sa kola na ma me a ubenya kola papa ama no wale akwa na eni na nyam se Yesu ni wabra bomu a obetimi akate na ni woni beba so ojapade nyina waseni nyina se Yesu ni wabra bomu a master agin
so gidienu na ma Yesu mrem no protect anya sa de ene na nya ntokwa no oni baba ho so do japade a oni da so nyina afiri nsa se Yesu wo mu de a osuro Yesu ka amen you ohwe de dia yen na ye nyame na ma kwan nyame se kwan me de na ma se nyame wom Lucifer suro brother ye hwetwe dia mponyuna se enti se nyame wom mu bibibie ni wa ebe fuma fa so da die ACC nyina na nyame na ma ne kwan wo se kokoye hwe na ba ku bi owone no so kwa emfa wo san ka ne kra ni padua ne fa oh Jesus say Yesu wo mu a o si Lucifer kwan say Yesu ni mu a master abrabo na den bitufu nyabotre sum Yesu no ajapade awurade de ne nsa ebeto so Salary and the near break or go back. So, as I know, would you drama mono, the near break? Would you chrono, the near break? Would you the way boom? I was a gassman, the near break. The way I found Crawford, and Chiomoka disco, the near break of a song. Yes, when you be in what I said, and into the near break was of a side back. May catch now say, oh, boy. Now, Missy Crow did him, let the washing on Sa Rebecca. One more would do a tea, one more tower near money over the two so fisher said. Over some back and the catcher almost said, what you may be Christos more dead. Now they are watching on Sa Rebecca Nina. Said up my issue. I want very, what the yes is sitting in Lucifer. Amania no nemni nyina wono na ni abre o se me na masase so chinchini ene so anantia na mabepia ono na moye den open crofo asewo ye de awurade nsa da yesu nti o try a ontumi da kula de ni so na de wo Ghana ADCA Obuoba Ofori Amanfo Emamo Aten Ediba AHENKAN933FM Job chapter 42 verse 1 to 17. You hear the way? Masa comment here. ADCA Obuoba Ofori Amanfo Emamo Aten Ediba AHENKAN933FM na mo fa kontopo anya sad ye mayam wo san go fu miensa we mo ko na cheju obuti na opin no oje no obompa ye mamia metie so mo ko no wantie a mo ala ma discipline mo nka mo fa nyan ko jogo mo ka mo tumika no mo ko tuto na ntwe ni nyan ye ko e jogo adawo mo e ye obone obi o wa awurade tie no obi o wa awurade tie no ya mo nhye no o si nyame se di se jogo pe
and a committee, Miss Rem. If he go for me when I'm in Tio, I'm a near Tina bone, no near bonnet. Whom you she, Yanet enough of one term, no Radian Cassette, Uchidi on Pearson. The church, Job, Sika, when you build a matter now, Chilean, you said a matter assassination. West Africa. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM. Ni jobu wa dance yes Wampa ba Shenanti tu ni nyankopon domu wate. Free nensem. Yopon ewe. Yapano shenanti tu ni nyankopon domu wate. Sadejo Renanti tu ni nyanku pondom
Tuni nyanku podo muate. Ubeti maboko ya tu baby a granda ma. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He bled and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. And because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future. And life is wet, the living just because he lives. And then one day I will cross the river and I will fight life's final war with pain. And when as death gives way to victory, I will see the light of glory and I will know he reigns. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future and life is wet, the living just because he lives. Hallelujah. Another precious day is here. Terrific Thursday morning, live on your family favorite radio station, AHENKAN933FM. We've got some 47 minutes into 6 a.m. February 23rd, 2023. Back on your radio, Maakye Jumedi Nidi. We've got Ofori Obuoba Ofori Amanfo. And then so rather the young kwacha was saying, am I a quain? Or see a met for some Kessian so for God and country, send ye in a part of Bibri. A free sabre of himself upon noon do bebo for God and country. Ye baba sum your mind. So are as yeah. Near what's a what's it? Nina Obetewa ha. Miss one to a ha. Not to say. No, and yet near what's a what's it? Sorry, as and to the what's a what's it? Near the candidate, yes, in Kunya de Bramu. And in Tiano Ashen and so, dear mammy. What do I drink to the Beba? Sounds so, and I'll be to me joining live on Facebook, YouTube, and other handles in Nina, Pacho joining our hoy. Now for adventure fabric, we are here for nine. So, Ghana. Amanoni baby onam biano onsu betumi atie ewiem bobre se ne besia kwene dem ni nyina me pacha ma me fanto so emfa ema o anope ose me kan kire se wia ne unity e free non so bremu a ekono ye koprem to bremu ho no mo baby no wan ni na namu no ano o kire se wia na no be ye dene ye ko anwumre mu a ewiem mo bejo eni ti ya na wa hye ne nso e de ama me ewiem bobre se ne besia kwene dem ni nyina ensuo ene eni wiem eni ti ya na wa hye ne nso Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba AHENKAN933FM. Ina me pacho no pe wa bompae. Wa de nyame ase de. Wo de wakoni abadie nyina de ahye ne nsa na. Unyanye ye. Ene ma mi ndi wani mu e. Ghana adisiye Ni jobu Ofori Amanfo emamo ache ediba AHENKAN933FM. Papa Wampa ba ni nyina. Ye nyankopon ye na bank se adum nyina wura. Anopensi asambo wanimu owura Yesu. Papa aye wona wama ho kwan ama yen soso yakan ti asefo ho.
Anope ye ne abusia santen ye ne man ne kuromfo. Ye ne obi biara Awurade asem to no ato yen. Ye nyina ya bo animu anope yo. Ye da wase. Ewo wo bambo wo nhwe so power dom. Awurade wachicha aso yen so yeso nanka yen so ye ne hwan. De bia ne ebisa yen ho no. Se ye kodama de ache yen. Abonefo te se yen musubofo te se yen. Awurade anope nso wasan de eda no ache yen. Na wama ya hoden. Wasan aboyen anyane yen. Dia ene na no pay ye ne abusia santen nya ye kanisa se dan kan Kristo Yesu ye ne adwuma mufo Awurade ye ne man mufo ye dawase wo bambo ye dawase wo nhwe so pa ye dawase se wo koso akura yemu aropay ye ne abusia aka ya san abowani mu biomu a ye sere wo Awurade se wo Awurade a wama de pache no ye wogidie ni ahotoso se wo ne wa papa de ma ye no nti ye gya yakoni abadie nyina hye won sase odom wura Nyankopon we dom na bo aye ne ye pia firi ye mfie mu akoye ndwuma ahodo so akopede ye ne abusua bedie no owura ye ba wani mboye mu asesrewo se kura yen na gye yen tata se ne wa hye yen bo se obeba bebam na wa behunu yen mobo na wa gye yen firi obonefo ne ne de nyina mu no Anopa inso Awurade yesrewo se boye ne abusua santen nyina ho ban ye pia koyi emma ye nu yen ho da biara da emma ye nkasa mi hu yanka emma omanfo nkasa a okoho kra koye den yenim se wo kan yen ho nti ade nyina bedi aboa yen Awurade ye pie kan yen ho ye ba nso akan yen ho ne beye musu esan amane aban amane mi hu yanka Awurade empatuwo ne ka kwanhia yareda ho yesi opie ye no ne nam ha no na watwahwe sa asem ni nyina ye tujatum na yesre wo Awurade se wo ne lion a o mene lion Awurade dimensem na dai awa yakoni abadie nyina mu ewo Yesu Kristo dine mo eja pafe ni okoton ye gya ne hye wo Awurade nsa odomfo ni muburuhufo age Nyankopon papa anopa ye gya wo ma hye wo nsa papa ba wo ma ho ban ye ni awo mo koto abeton papa di won so hene ewo Jesus Christ dine mo hwe atofo fabra papa na ti hai mi jai adroba fo a womde wom radio ato ahenkan anopa nyina hye wonsa anopa yi yomu eja awia bremu nso yomu wura anwumre bremu nso Awurade na wa yon kamafo domoboa womo akoni abadie nyina mu womo adwuma yi mu ema womo mrengu ate Awurade ma wo ma mrengu anopa obi a wode ne fidi ato ha papa yesra wo ma womo mrengu ema womo mrengu na said ye wo share ye mbose ye beti ye breso emfaso no Awurade ma wo ma wonte wo mo breso mfaso ema womo mrengu debi ema womo mrengu papa ema wo ma mrengu ema womo mrengu nanka wo beda hunu wani onyam ema womo mrengu wa ma wo mo amrengu ne wo Awurade ka won ho wo mo akoni abadie nyina mu na adansedie ye twahiem na ebuso a obo se ye dede wo wahenie ni mu na ni nyina ya adansedie papa ye ne sama won ma ma adansedie no so mfa ma wo mo ewo Yesu Kristo dine mu amen afa Awurade ama wadi Lucifer asunkonim wate me se Awurade wa mo wadi Lucifer asunkonim wode na hye wonan ase sanse eye boshe wode Lucifer hye wonan ase na wo betietia no so wadi nkonim adom wura behwe wo so wakoni abadie nyina mu jeme so se amen o da bi jeme so se amen sansa dance die no wode abowuti ese ye twahie mu obedi adanse obeka Onyankopon na mani yene ne kese Kristo asumdie nkoso anka ye ho ewe Yesu dine mu amen.
amen. Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahenkan 93.3 FM. Friday, the teacher of money that can use the anyway. I'm caused the same family anyway. Family hospital. No. You are the mama, I said, for the one who my bonnet here, papa. You want to come to say, a pium battle to bomb, computer battle to Nifa. Now pass and count that. Now do any in a very hard boy for a catch you. Relax. I am go for this and one that don't mean me, papa. And dear Ben want to me. Wait, John, a wooden let John your fasting. And a papa de heaven 3 view bar patchwork. Minyango. Dear Ben won't to me. When you come to account with me, as you say, sorry, bang my head. May say, sorry, Makwa. There's another guy, Miss. Namzamania, so Makana is saying. A bar be promoted. There be on say, you see, Kenyani a Cassian. Say, Yan Chenu Kakrania de Mawa, the Befluenza. Oh, this is of what the way I met my hand in the more me costly. A mania be a fair. Indeed, Mammy who said in the party. Mammy Sue Yansa, Mammy who said ye in Obi Nibia. That one. Send a year in the young summer in the music of Bumwa and Kamu and Yan Kadia made Dimatem. But a here minty, you won't be a here not. Me feeling man said the means to be cool. I don't see that medical catcher free now no Jordan Bepim Sabre. Yes, you said do not accept what people are saying about you. Minimini almo cardia foul.
But Anope, I have come to encourage you. I have come to reveal the mysteries of God to you. Do not accept what people are saying about you. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus. Nyabotra famano. Enye ni omo keka kire oni ntum. So wari ase. Onyameti ase. Enti adanse die beba. Yeah, the sports. It was we are your best number biom. Upe bibieti on. Young of sports and family of Fremi Obuoba Ofori Amanfo. Yeah, kwaba. Yeah, the Akanyina betwa swama. This is the moment we waited for. Ladies and gentlemen, it's sports time. Ghana Madish Mamba, Yamamunina Kwaba Sunkubi Yambra in Kind 93, Pantres, a good year Musamason, Atanasia, Yadin Seminole Eba Medin, Eddie Joshua Kwabana Jenim, Obetio Brempon Poku, and Canfe Yosef Bois, Raymond, Ashete Rat, Tenny Ben, Mauli Munina taking a good year Munsamanon. Ebabijao ene anopedi kaino yemfase da Emma Jubilee Hospital dan nyina ne bodon ye kachiro so hododo na baby agi ayarehwe ye ya enoa ene Jubilee Hospital lab ho ntine no pese oye lab eni no pese check out blood group na fe ade lab asembia de fapie mu ewo Jubilee Hospital ebia doctor chure drama na opato akopie mu o Jubilee Hospital pharmacy na bibiri na ho ma bonye bi no wato na bibia so atimi akoye de ma afi antinental care postnatal care theater ebe one person ye surgery ni operation on mfan room Jubilee Hospital catch maternity enso have ultrasound scan on enso aba yidi twa scan ehun sakron da yem no oyo ba oyo bema anase no da ye anase on da ya for ye bema obeso check prostate kopie mu Jubilee Hospital na yembo sa kwan so wani na ni etete wo hwade a unhu ni ye di a kopie mu Jubilee Hospital afi ifre no pa bia ncheche koso edema diabetes any hypertension for no momba na magin ncheche na fi yarwa no so no intimi into infirm so wo fie na apaduane so ato edi akopi mo Jubilee Hospital canteen on ma eduana opa to be no benya bi ato edi enso Jubilee Hospital bana kita insurance so dia ye beje na ya hwe ye number 0244575799 0244575799 and 0241784645 0241784645 Oda Babu Road Amantra Bridge so hono na hwe Jubilee Hospital a Anope yan kwa manone nyen kofa manone sem kakra no yen femra yen hyase enfefi wo for Champions League mino kasele round of 16 no games ni bi etodwa endra na na nya asem ketwa uwura mu anu a Italy abontin so a Inter Milan etimi tonsare fe FC Porto game ni bawie no na Inter etimi achi Porto aboy kane ba kwa Porto etimi ante Mr Lukaku no ene free bench ebaye ebeto atena edima Inter Milan bubuku no afa uwura mu Germany a RB Leipzig etonsa from Manchester City no bienzo na Man City enya fofole na su game ni bawie no na Leipzig etimi ashebako Manchester City enso etimi atika no enti game no eye 1-1 nyame adome ne UEFA na Conference League no matches ni bi eba so na say enebeko uramu ewo Romania na yese CFR Cluj etonsa edafe Lazio almost free eye chese Italy abonten so nom de ayantam so Fiorentina boboko no efri Italy etonsa enso etimi dia first Sporting Braga almost free Portugal nom de ayantam so na uramu Poland Lech Poznan etonsa edafe Bodu nom de boom na fe last game no etimi abaso FC Basel abatonsa edafe team financial Transport nom de boom we eye UEFA Conference League games are eto dwane no ene di munsem no ye dia mamo afei the UEFA Europa League no so no ene games no ebi ebaso ebono nume pamusema aduanan num a 5:45 PSV and Hoven etnase one Sevilla e de ebone 90s enso ene Juventus ebo na
na fe Monaco so betena fie na ne Bayer Leverkusen e de aboni afi no watweba 8 o'clock no Union Berlin betena se na ne Ajax Amsterdam e de aboni AS Roma so betena fie one Boboku ande de RB Salzburg e de game no aboni sanso na Manchester United en so atena fie na ne Boboku ande de Barcelona e de aboni we game se ba so e the UEFA Europa League no emu Yewremo Germany ni komo eno a game no etimi ko so RB Leipzig eton sare from Manchester City game ni pewie no na eye 1-1 na eno abrante oto atena edema Manchester City abrante Ofori Africa Rad Mahrez ono enetimi bogo no edema Manchester City bobo no na msa abrante no wono so etimi ya bakwasem Champions League game na no ni go no share no uremo African players omusia kan enso UEFA Champions League na ono so ni go no ababe go number 20 na we check African players dudu a omatima she goes dudu Champions League ma enie Mohamed Salah na isa brante no enedi kan 44 goals afei ufru hanu abrante fa na isa Didier Drogba enso eka ho bi afei Samuel Eto'o enso ehimo Sadio Mane eka ho enti abrante fa Real Mahrez no ono eno abeto sunum oya African a wetima she goes dudu UEFA Champions League ni ma anope yedi mu nsem no yede amamo enna game bako ebaso Champions League ni mu Inter na say yade a omo etimi edi nkunim wei ama papa ndin edi Rio Ferdinand eni Owen Hargreaves omakasa omso mo hwe abranti andin edi Romelu Lukaku eno no nya de only goal edi ma Inter omso mo hwe goals abranti ne eba na say abranti samba Chelsea no begina mu si akade ma Chelsea also nkopie mo Chelsea almost be 300 million pounds omo asay omo nya obi a obogo degum amomo don hwe abranti ni goals a obo o Inter Milan Chelsea ko fan be pie mu a obetimi aboa ma goals no wa pragum edema Chelsea boboko no yenwremo 1996 na is a yenwremo 1986 right down yeni komo FIFA World Cup na Argentina etimi kwaje Diego Armando Maradona enetimi konjoki Magic etimi boa ma Argentina etimi je trophy no na anu se na England eni Argentina ebo game bi ema Diego Armando Maradona ede ne sakoshe go bi ema go no na is a refuge gyina mu no we hu ema me no kase de go no fe wiase ni a obi adi hu adanse se go no efe yie papa na anu se ball na Diego Armando Maradona ede ne sa ehye no me no kase ball no omo santon biom omo di canton ye di kan wo so omo santon entie bia yemfa se bia Joshua Jenim anabi Obuoba Ofori Amanfo otu e champion na isa Inkefe general manager se mu oska mbetime guram na bia ball no musu metime akoto na mde abeto glass im na fe nkofo so bi cheska no musu ebo mani akohoma entia no pay na isa Diego Armando Maradona ne boa 1986 FIFA World Cup odi nsa sheti ya England no wo so omo santon biema anope di musem no ye de amamo Jempiemo Borussia Dortmund boboko nim na reporter bansa ma branche ba kwa oy hot cake na ese dudu enisa no so ntakracha brante ndin enso edi Jude Bellingham reporter ban so ni chemu Dortmund na omo sporting director ndin edi Sebastian Kehl o se omo di abrante no omunya na kombe keep no na enso pemprom ne kasai o matiti se lot of teams na di abrante ndin edi Jude Bellingham echi na enso pemprom ne kasai de team bia no ma na enso de contract form aba team bia no ma o de contract nkomo aba into omo di abrante ndin enso edi Jude Bellingham no omo ye comfortable so mbetime keep abrante ne mo se team ba ombeja ne mu edi amom na bibia enso etime koye edi amom na say Lionel Messi ebuna ketem efri France enso wura mu Barcelona krom akwaje na home kakra no of course ya ne no pay signals na efri Barca ba no o ye Barcelona ni amuani nye ye say Lionel Messi papa ekohia papa efana is Jody Cruyff oni Matteo Alemani eni ni di komo ema yetimo esi abrante papa no etime promise Barca say omo mompae say koba say Bayern Munich enso timi yi Paris Saint-Germain film UEFA Champions League ni dia dachi bia no Lionel Messi na yeso no so betima join Barca emenu akwambeka cho say na yeso Barca captains no omo imagine so be pay cut na yeso matima tioma ketua so say na Messi so betima join Barca and open stories na free space ba no say Messi dia why crowd say Barcelona no osamba be bobiema eno so ye feel say free space ba ye di musam no ye di amamo papa ni din ede aye Aurelio Di Laurentiis menuka say de o president Edman Napoli ono so akasa ohwe Napoli afie on performance omo dan di ewo aye the Champions League na fe Italian Calcio Serie A na udim se nyama ekoye de mo wanhwe mpa na fe Italian Calcio Serie A no omatimi age air league ndi som na so na se ne mrante bu on ma a lot of clubs said do machi titiw ni abrante and then Victor Osimhen o si Victor Osimhen de ya dia United atwinti sa abrante ohia no pa na abrante no omo de omo ye comfortable so mu players other clubs ehiom no ombetimi ekipi sa players no na so se offer ba ombejo mu no mako abrante ni Victor Osimhen 107 million pounds that abrante no so United atwinti
nti sa brante no omu ehia no yenwura mu Old Trafford ne ani komo and a big game no baso Manchester United Tonsa LF FC Barcelona no mo de ahyehyɛ so enya senketwa of course ne no yewura enso our current ho ehwehwɛ Manchester United training no na efe papa Erik ten Hag ene enya senketwa na research eba no pay say Manchester United player ba ko pɛ ene otimi sia kan ene ne abrante fa no Anthony Martial na ese Martial pɛ ne wo injury ne big game no otimi nyiram na no Barcelona so training no eno so etimi guram na Barcelona kodru na ese Manchester kromo no ene papa fa no Juan Laporta oni Matteo Alemany enso timi CHS ekwa wuramu ewo tef no so enso koye inspection kakra no mkoye inspection ba no eno mbeka kire papa fa no Javiso bibia didam obetimi akomande menem basafo no enso etimi ache Manchester fo no enso etimi ache nyame adom ene 5:45 Manchester United Barcelona when ene qualify eri akonanim uro nchemu our boxing mu so a na eba no se onim se Saturday Floyd Mawu Eda eni no na se ogina kono sa na Ghana for se frɛ no beti jankasa de Floyd Mayweather na uro nchemu a owo bot Saturday ya ebe na uro nchemu a okopie mu ewo conference na manfo ebisa no se eni no ase odi boxing career no eba na wie no a lot of boxing for ne no omotu sade for sen kabra na no mbegina ring mu enko na so ase otwetwe ho o se abranti and Daddy Jake Paul papa oye YouTube ni na so YouTube account ena ya na wa na grade na so nya sky credit gu ni botom sans na papa ndin ade Manny Pacman ono so ya link no to papa ndin ade Floyd Mayweather senka ombra na ka boxing no enso ntime mba so na enso Mayweather say da bi ono no 50 career boxing bout ene ne no wakon obi antime afọ na chi anka fom sisi ade waye ne obeye awie enti ayade aso omo about bi a omhye fama nkwala na omo eba no na mo so ntime fanjo mudin no ka say the O2 Arena Saturday Floyd Mayweather oni abranti and Aaron Chambers na di eboni asabout no enkoye ade da fom kra yenwura mu enso ewo kobam ne ani komo na wura mu kobam no Chelsea papa fa Graham Potter training no enso etimi koso na Mr. N'Golo Kante eno ono so timi returning ebe training kakra oni Mateo Kovacic enya sanketoa na de metiti ase wanhwa weekend papa fa Graham Potter ebe ma Mr. N'Golo Kante abebo game ni kakra ansa na omni Borussia Dortmund Champions League second leg no ewo Stamford Bridge no na fa Brighton no so ho atimi atono na fa Brighton na beginem epia bi edama Chelsea boboko na eno se felese free Chelsea ba yedi musem no yedi amamo Jean-Fas da Emma Soboti Soboloti ya aba na tie Sobolo flowers ne de ye no ye fa ne dread hibicles na when ye fa ne Sobolo no eno eka ho abrobe ka ho hwentia eka ho pepre eka ho afemoko ni aka bom ayam no moto edegu tea bag mu se ne no Soboti in fact anopei se ope ade a ehye abagu bu a eno ani Soboti anase bia wia opa de enyu abagu bu a eno anu Soboti ni yenya ya unyanso hye a na o tea bag ba ko na ojatum opa fashuga ka ho opa bonisa kakaduro ni hwentia na wo mu no etimi bua ma bibia enso etimi ekofan edema awia na pese we enjoy Soboti ya na se uhiti nsuo na de Soboti tea bag ba ko de tuma na ape ice cube na de aka ho na fama na kulu na wabo na bibia nso akoye edi amount emfa woni infia wodi no Soboti eye edi amount afemu nso a monwe na moye vegetarians no so no Soboti betima bobi na bibia nso akofan edi amount asem dan se mo high blood pressure na afe liver problem no mo ebo Soboti be betimi aboa aprapa wahara no ache na nso etimi edi nchi ache na bibia nso akofan edi amount upendudu atu a ekopiem odome market anyamina enterprise a obenya dudu na wato fe number na one ending koma ka we change na number 0551119620 0551119620 and 0244087695 or aya achim down ma ofre 0244878763 0244878763 when you be ato Ahaji Hankwili Enterprise sounds not from Point Enterprise ABL ho anti adwa provision store down Roman na fe merin kuma so ababo hanom when you be no ato afe na ya provision store ABL ho na sister very provision store enso opposite snapia ba ona bebrena enso abusu ho na fe ba en kan fe man ma when you be no ato na bibia so akofan e di amount if you nsem no ya share the Blasters of Ghana coach Papa
papa fan Chris Wooten num senche ena otuado je adwuma ne to e se adwuma no ya bo Chris Wooten din na no pay ya research kakra on contract num dia metiti say GF fo no etia ma 3 years contract eti papa fan Chris Wooten e 3 years contract ena papa ne say na yenwura mu Black Stars of Ghana captain abnate fa no joy anches Andrew Ayu ni ani Andrew Ayu eni komo unu say abnate no uwura mu EPL numa Nottingham Forest ho ena abnate no Asia kan na abnate na yani ni di ko ne busan say dede Ayu say ohwe league we wiase ni a dia ne best and also yen kan kure EPL no masa the best ankasa no onya contract no e o masa na so reject masa contract no ena uwura mu England no say England no ena the best yentie ensema na say dede Ayu e de tuwa. The best league in the world. After playing the World Cup a few months ago and now getting the chance to come back to the best league in the world, for me there's nothing better in another club like Forest. I know what I can do, I know what I can bring to the table, and no need to talk much, I just need to do the job on the field. A very good squad, a lot of players coming in since the team got promoted, so it's not easy to get the right balance straight away. So for me the club is doing something really great already to be in the position that it is now, and we need to just try and stay here. If we can go higher, we go higher, but if we can stay where we are, we will take it. Into Black Stars of Ghana captain Dede Ayu. Yeguso aka Black Stars asem dia unum se ncheye na Christian atwutwa sam na se earthquake sie e wothakia edan enso ebugu no so a na se last week etwami yanti asem de nifu na bepie mu e wo oman Ghana mu na eyade amanfo etupi eko Christian atwu ni fie eko san condolence message enso de mebusuafo na eyade apapa ndim enso de George Oponwia na se Liberia president no odonso ewuram de ne no nsem enso ejampanifo papa ro ni chema oye the only African footballer na se Ballon d'Or wajibi mino ka say the o say $10,000 o donate ade ama achu na bushafo so monje na afa hoboabo ne no omo eye de hia yi no omo fanye na bibia nso enkoe emfa emo odisi yepe na the national and we kwaba a new patriotic party NPP omo nso omo wuremo papa ni din ade Justin Frimpong Kodua original secretary ade ma NPP sanso na youth organizer Herin Nana Boache the donor friend Nana B na afa national coordinator Abdul Aziz Haruna Futa omo so mu wuremo ewo NPP dimo enso coordinate $10,000 ade Emma na sachu na busuafo a omo mfambo bomo na afa ye na eba so no omo emfanya bibia nso enkoye mfama achu ene na busuafo yegusu ewo Christian achu se na kwamna de update no egusu ede mamo na nyame adoma on the 4th March and 1 week no eba so na no pa ya wurawura mu kakra bebia wanhwa 1 week no ebetimi abaso eye Audu Isaka Park and so wura mu tema committee 20 a yesi ye ho na wanhwa 1 week celebration no ebetimi atodwa na no Steven Apia oni dada kwadwa samoa enso timi wura mu Christian achu na yesi onu su ni fie ho enso kwahye mpanifo enso koma mpanifo yakọ se nyankopon na de ma onu na agi ntimo kama koma ntom yam nyankopon be bibia ade amamo na de na mititie yesi Chita FC ho na Christian achu ehase yesi wanhwa dachi bia am stadium no mo no om di Christian achu din ene beto so enti Chita FC so ababonten se Christian achu ni din ene om beto om so stadium no mo wona anope we Christian achu update kakra ho a yadi musem no yadi amamo yempie mu Mohammed Amin Polo enso akachi papa yi oye former Black Stars player kopiem Heart of Oak nso a wodujuma bebre na enso edi amoma nchai papa no launch book atimi se na emu ye pa na enra ena ene no ejebo janya bedru ye onimi se watunsa the fair president na na danko Akufo-Addo senka omra so many times na so say otunsa the fair na bia bebom na ntimi anko eno no nya konya wuremu parliament house a odu ni chema na so the proposal 5-year youth development plan no enso koma na danko Akufo-Addo na owuremu no nkoma papa ni din ede Mohammed Amin Polo dribble magician odi tu yanim enie Maka youth development anya na makasa mayebi we establish academy no me nkwala no training sa me kai the last time me nkwala nem 2009 satellite winning team no me no mo na ball last match ye ngo match of an equal and san mo ko winning world cup no ukaya that 2009 nkwala ni nyina mo ball national team they are you na captain no say youth development is serious la the football no ebenya nose diving down no and no na happen no bibia nko ya that high level
level no AFCON na nkoyi ko World Cup nkoyi ye ko China nkoyi club side de ye to minka me na ti me book no me tun sa frɛ omampani wanyamba nti me tin say then e buy nti me tro e ko ma omampani for an appointment 4 months no but sisi and what frame say memla nti the right time with 5 years development bank on development of Ghana football through the introduction of Ghana brand of football we presenting book no man no na me yi me plans no so a so me hu no pe I've never faced him what share no okay don't worry we'll assist you and make sure say we bring Ghana football to where it belongs. Inti Muhammad Amin Polo ni nkomonye odisi yepe na president of the nation Nana Ado Dankwa Ekufu Ado ono nse nkomo a owoka edefa football hu na afi owodima Muhammad Amin Polo odijaye. I'm always encouraged by citizens of this country that continue to show an interest in the development of our country in their areas of speciality, even long after they themselves are active in the area. I'm very confident that the great days of Ghanaian football will be back. Yes, and will be back soon. Yes, it will be back soon. Into way president of the nation Nana Ado Dankwa Ekufu Ado nkomo eni yefri Nana Ado Dankwa Ekufu Ado ni enwura mo former Brekum Chelsea player abanate fe Kofi Wusu ni ani Kofi Wusu eni nkomo na Kofi Wusu na wabeto bomb e dia to Ghana o se oba Ghana ha dia the one na is club owners no e bia yemfa lemfo Buado Asamoah Kotokura ase eni dia no o se omo na sometimes omutimi selection e de ma coaches nemum enye coaches e na selection yete se ma Kofi Wusu e di tudwa. No problem, but Omuntiminka, no credit of Omuntiminka because who share Ghana League na teams no muboni na 90% crab chairman for no and a year set my coaches. But Omuntiminka also goes to the Omubwa teams be brave Ghana Hanma. Yakofa coach no, so do my job. Crab chairman Beka Chelsea we more but coaches no more etimi enyo majuma. Etino the metimanga say crab chairman for no. Omama Ghanaian coaches in enyo majuma because yabo match na nko ya coach no na o be but not necessarily no see a mawe. Enti Kofi Wusu former Brekum Chelsea nice player and abeto bomb dia tumsa no. Enti no ne se ni city but I don't know chema Kotokura Rush ladies omonso anra we don't chema training no enso ekọ so nimso de moni chiremu ewo man MTN FA Cup mu na akobu akemo baby na anra Ko Stanley enso ene maiwa no eno ekoto ewo dance sport stadium se ni training no enso eguso ekoso we na preparation towards the Premier League and as a liga na se eba so afie division 1 de no na odi le ni chirema o se ya de afie omoni so ade huni se o metina qualify kopie mu all the Premier League no o se last season omoto so mienu but afie de na so mu vision no target nya ne se o metimi qualify kopie mu all the Premiership man de no na be bian so akọ find am o se FA Cup na bass no serve as in preparation games and so the my Kotokura House and I say Kotokura Rush e man no omo etim no na afie de train omo ye nyina plan ne say qualify to the Premier League yenti nsema Ko Stanley e de to ye A man league ne started 4th March. Akabe 2 weeks pena ya start na this year the pese nyame adoma yebo eco premier. Said the last week yebo di second no. This year the pese yebo ni enco premier. Ya qualify for FA Cup no. No ye preparation towards league no. Enye no anka fe na anka ya start training but na FA Cup ni nti no. Ya champion match nti last year ye kwese ye kobo ne ya qualify for FA Cup. Nyame ya adom yetumi bo qualify ko. Ti this year na ye se eco premier ne de no matter what ye betumi akọ. We are competing with teams akese bet yebetumi akọ yebeko premier enti coach Stanley ono na ne no Kotokura Rush ladies Kotokura Royals omo emani team no omo division 1 enti Kotoku omo premier team omo division 1 team omo division 2 team no msan we ema team man no division 1 okay man no division 1 man no division 1 no msan we omo mpanifo omo premier no division 2 chaka se no benya division 1 emema ni die bim na jisasa division 3 na fe omako asia pa no jumina ai na isia de Kotoku awie chairman for board Asamoah ni chairman obo ade na Kotoku ni has eni no Kotoku de no wo omo ni isia na me hu se has nso omo has nso yebi Kotoku ai Kotoku nso yebi Kotoku nso afia nso no nso ye so musia ye mbo chairman ba so musia fi Kotoku ya so si ebeko yenko time na so abusia for ye ko na fe chairman general Obuoba abetena se na fe akora be command ya kusita ma nondubo akora be sore na fe ofoforo nso etimaba o Tero Sport Joshua Kabrajen ma fe obrumpo pokwale Mauli and the train feeding the chief commander afi the champion AJMI and afi Ray enso boy chi don am ye 70 by yen hye bia mu de yankopon ka ho bye bye
Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba AHENKAN933FM Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba AHENKAN933FM Mame faster than come the sports team Joshua Kwabene Jenim or Brimpo Pokuware and Mawuli Raymond Ekahon Kofi Ejiri AJ Yendo Munina says Sam 28 minutes into 7 a.m.
terrific Thursday morning, 23rd of February 2023. Me ba cho share so much any jumedi ni din ofre me Obuoba Ofori Amanfo. Na yedi. Ah. Yere woda chinti de beto aso de ama. Afi enkomo bia wo hono mo no ye ne wo ebedi. Enti yensaka krata na me twen krata we ya na me twen. A letter from Honorable Alexander KK Aban Esquire, or ye legal counsel at the Emma Osofo Reverend Dr. Anthony Kwejo Buachi. Intina ye train sakrata we. Empese ye beko fam panimfo ho abeya de. Sorry as ye. Inti ensaka krata no from Alexander KK Aban Esquire, legal counsel, Edima Reverend Dr. Anthony Kwejo Buachi. Krata ni munsem ye beken kan di ama o. Yes, Sanka, ye council ni enkasa, but council say anopeyi. Omuntumi ni ye enkasa anopeyi, but krata ni munsem ni betumi di atudwa. Enu echi nso awia. Omo be address wo man ni nyina. Awia bremu. Anti ya no ahye ne nso di ama me. But krata ni munsem no de o se ye betumi akamu nsem no de akere wo. Mami fa wo da chinti ni ma o me di ma wia. Na fe yaba eno so eso. Wo da chinti. Otimi chichaji efiri mu wate. Ode wo hu atri obotan. Ode wo hu atri obotan. Ah. Ubebire wo wiyasi. Ubebire wo wiyasi mu. Rebacha woda chinti obra kwenti afutu ni adesua de maye nyina ye ho na no pay bro focus me say be a giver more than a receiver. Be a giver more than a receiver. Ade ba ko a efri bra ye ba bedi nyankopon adwuma echi kakra. Ani nti okenkan Bible no say na no na David asem a wo kan se kane no na misua. Ede de manyi na minhu otrenini a one na sefo sesra de oni medie ntia sanse se oyo otrenini a usua se de ye ma na wate ase se oma mu wonhyira sen ogye nti se oma mu wonhyira sen ogye de a ene na no pay woda chinti enye se ubenya sika edan ma o ose me twan ne manya sika edan ma ansa na menso ma chade me pa cho entwen se o pe sika dan ma ansa na wachade kakra bi na wo no eni nipa enche wate sua sede ye ma ade ba ko wo Bible mu a Bible amfa limitation bi anto ho se a Christofo ma obeye nhira no ose oma mu wo nhira sene ogye nti obi bia opese o experience riches of God no onsua sene ye den ye ma sanse odi ma odi bema wo obi a wo chade bia no bibia ni wonu mu ehia no ebia na se wo de che nei no a emprempre no ano wa hwe ana ama nti obadwen ho se oh ene na ne me de ma ye kura manya esomfa so bia anya no kre ebu ono mo ase wo chade a emma in the form of se ade na wo che ye no ebia wo de ni timi ba enkwatenten ebia wo de no ne o receive in return no etumi eye enkwatenten etimi ye fa ahudie etimi kura yi wo di free amane bi mu oma enti pa cho anopɛ yi wo da chinti dia me ka cho no se sua sene ye che ade sua sene ye che ade sanse eye nkrofo papa ene yi wo mu free nsohwe ne amane mu uyi obi a wo chade a amane bi ba etimi yi wo free mu ensohwe bi ba etimi yi wo free mu enti anopɛ yi wo da chinti
mesi sua sɛnea woyɛ dan wobɛkyɛ adeɛ ɛnyɛ sɛ de bia oyi wadon sɛnea yɛ anankranfoɔ ka no onso so ɛyɛ ama obi nyi wudon kyaadeɛ adeɛ baako a ɛno no sɛ na madi kan ka kyerɛw no nyankopɔn amfa limitation to ho sɛ yɛwɔ nipakuo wei a ɔmo deɛ so ɔmo ma nyame bɛma wɔm no ɔka ne in general sɛ obi a ɔma no onyankopɔn ɔma no nti anɔpa yi wafuo mu nneɛma na woyɛ no obi sɛ na mimi ni sika wo nti deɛ na memfa nkyɛ nneɛma a yɛde kyɛ deɛ ɛyɛ bebree wode kyɛ nso a firi wakoma mu na ɛnkɔnkɔyɛ te sɛ Cain ɔkya deɛ no but ne mfiri n'akoma mu wanhwɛ yi a ɛbɛsan anya nsunsuanso bɔne ɛwɔ wo so but anɔpa yi nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ sua sɛnea yɛ kyadeɛ adeɛ na wosua sɛ wo kyɛ no sua sɛdeɛ wo kyadeɛ ma no firi wo kuma mu ɛna no asɛm a David kan ne sɛ na memfa biribi mma wurade a ɛnka makoma ɛmpusu me nipadua ɛne me sunsum ɛwɔ sɛ mete nka wo mu sɛ adeɛ yi a mede kɔ di ahye me papa so that's it ɛnyɛ sɛ ahye wo sɛ wode kɔ akɔkyɛ wo tenka sɛ biribi afiri wo mu wayɛ papa na ma wa wotumi sɛ we die me de adeɛ yi kɔ me ni hwea me di wo fie but me tenka wo me mu sɛ nea menye ni so ade ase nti wo di biribi kɔ na wa tenka sɛ biribi afiri wo ho be a giver more than a receiver with that nti Erade nka yɛn ho Odewo sa Odewo ho achiri obotan yo O baby re wo wi asimu O baby re wo wi asimu Bibi aranye di mano Yede da bon krata mo boso de to aso de ama o. Ba sana me ka kire no krata no so amensa kan from the Council Alexander KK Urban Esquire. Me de bema o. O baby re wo bi asimu wate. Enti Adjoa Roberta Mrs. Okay FM say amen and amen. To seven na kind na. I'll see here today, gone tomorrow. Let's make peace, not war. Good morning, team AHENKAN. Regards to my mom, Mami Efia Mansa or Achim Osrasi, Jerusalem. We see a friend of Obuoba da Costa Jeron. Good morning, bro. Wish me today, Obuoba. And Obuoba then I wish you. Miss Cospelele, ya hunu message ni abeka ho asem achire. Oyibo bo atia atwoma nri behi onso so saa. Sanso so na Aaron Baba Kokoko misa onso de ne ya hunu. Blessed Sun 2 p.m. George Akwesi Bobie ansa enso so wo hwen wo Dubai. Sorry, Steven. To keep up the good work, boss. Yeah, that's it. Adjoa Roberta. Oh, you're too much. Teacher Kujo Tepa and Suso. Also, so yeah, that's it, brave.
Kwaku bibia boko de. Oko Charlie. Yankopon sa de And my feel you life. And I feel you life. And challenge ya no. Sa. Na me fe ya mania mo dia no beti yo aso party. No say dia no. I say aso party ani enchi ani nyefe ni. Ero ya himfo nchi ano no. Ya mania mo. Ya mania ne hwan ya. But me isa kakra ta se be di kan kan from Honorable Alexander KK Aban kan no ye MP ufri ayi ono ni we no hokra no fro sen ahon ye wutu senya na se den kaswala ya na no budumburam side ho no sa constituency mi referee ni din sisi ya honorable the graft sisi honorable the graft na ayi MP wo ho oni ayi honorable Queen Star bibi soya yes ana boshie oni na boshie kan no na ye MP sisi ya de onye MP biom okay. Na ono ye legal counsel the ma Reverend Dr. Anthony Kwadwobuache see nyina nim Reverend Dr. Anthony Kwadwobuache resurrection they offer me power and ra na ye hu se wonya ni nyame frɛ na ye twen ohwe ya ube tutu mampom birika na wakwaji wani so nti na ye twen krata de free ne counsel ne lawyer ho na anopai ne lawyer no acheche nkrata na ma bia so yenso yeso nti o se former announcement of nti kwaku di baba twi mu o former announcement of the demise of Reverend Anthony Kwadwobuache to the pastors, leaders and the faithful of the Resurrection Power New Generation Church. Nti the church father, the church mother, church secretary, elders and elder sisters, pastors, and our church or address it to Omunyina. Now, or see ladies, okay. Into our church, come and pastors, leaders of the church, or see leaders, church workers, and faithful of the Resurrection Power New Generation Church. Ladies and gentlemen, Kratani Munsemini. A man and man, Kratani Munsemini. This is the words in the letters. I bring you. I bring you warm greetings and felicitations. May the abiding grace of our Lord Jesus Christ, the enduring love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be and remain with you. Oberfan one after the other, and I see you are. Philippians have been there. But felicitation. You are my born. It is with a heavy heart and deep sorrow, but in the abiding hope of the resurrection, that I formally announce to you the sudden demise of Reverend Dr. Anthony Kwadwobuache, the founder and general overseer of the Resurrection Power New Generation Church. Our head pastor joined the Heavenly Choirs at the Kolibu Teaching Hospital, Accra, at about 2 a.m. on Tuesday, the 21st day of February 2023. As you may be aware, Reverend Anthony Kwadwobuache was suddenly taken ill and struck down by a stroke in the early hours of Saturday, 23rd October 2021. He was initially rushed to a private medical facility at Dansoman to see his personal doctor. He was subsequently taken on admission to the Health Link Medical Center at East Legon for further medical attention. Happily, his conditions improved tremendously, and after about 3 months, he was discharged and directed to undergo. Was there? What them who? We didn't come over anyway. I mean, you 3 months. Okay. Tremendously, and after about 3 months, he was discharged and directed to undergo gradual physiotherapy.
He applied himself dutifully to that exercise and saw marked improvement in his general well-being, and more importantly, in the movement of left hand, which was most greatly affected by the disease. Following this impressive improvement in his death conditions, Reverend Boakye resumed his pastoral activities by giving virtual homilies from his base at an undisclosed location on Sundays until he physically appeared in church on New Year's Eve to lead in the church service himself. Thereafter, he continued with his physiotherapeutic exercise and had regular audiences with some selected leaders of the church, family members, and his legal counsel. On 31st January 2023, his family was compelled to take him back to the hospital when he complained of sharp pains in his left leg. It was detected that blood circulation to his left leg was not the best and that there was the need to fly him out of the country to seek further medical care and, if necessary, undergo a surgical operation. Preparations were underway to make that journey when he was suddenly taken ill and was rushed to the cardiothoracic center at the Kolebu Teaching Hospital. Unfortunately, he gave up the ghost around 2 a.m. on Tuesday, 21st February 2023. We entreat all members of the church and the general public to keep him in your prayers for God to grant him peaceful repose in the bosom of Abraham, our father in faith. Funeral arrangements will be communicated to the public in due course. Thank you. Sign Alexander KK Aban Esquire, leader on the legal counsel. Edema Reverend Dr. Anthony Boakye and Resurrection Power New Generation Church. Enti kwekuna ne ewo ho no. Ewu letter nkwa. Ewu hu letter no atwo ntententin sa no. Na o ma tro ne nketenkete. Enti ama mi nso mi nhye da nhunu ne yewa ha, but ma mani akenkan. But the tough man na fe. Na the tough bom no on nkrata na eba be ntino o kan na me sa hwe nkrata no, but de meti ya madwen course no say wo mo che say yade ne bo no e ma wo de ne ko ayarsabi abra eye gidigidi be ye nanansa ne anu ano wo mo etutu mampomrika de ne ko ankrankra ayarsabi bi ye se nka bi on behwe etumi asia no kwan ananso ekowie wo no no ankowi asempa ene se nam so ma revenue afem atonana no wonse na wo mu kireme stroke stroke ena eye ne sama sofopani atonana no wonse se nkanya no dia o nkampa bo betu asie nanso ankwankoye ayinti no dia akwa free ma ba no empire dia o madi empire but entina se stroke ena aye ne sa ena ebo no yes na enanu ya nso so na ade ndi kan ba wo ne nan ne nsa benkum ema ne nsa benkum ne dwodwoye but still anu mi enani ebe ka nyame asem se ne oba wote ho nti no wa ma ne nsa so awunhu ene se enanu ye o se boy ede ya na wote akonwam nti wa ma ne nsa so awunhu ne ha no agrada na stroke chi na ebe hu ne nje be chi ntem agrada ya den o we shi agrada ibone sa da bi ona me se te se asofo asem ne yeka na ka se ono na se stroke chi na ye be chi ntem cause no kwaso de won so ntena fa ko okuti no beti ene mebu obi sum nyina yatimi pie no ho ene e be hwe obi sum pe chale yankomra ase nani bo nana anopano so about community aduanan enkron 749
Yewo bibia chema na kwa basron kokura biem de ban kan 93.3 FM kasa video so. Yeti Akwafa Kuma studio. Yefi kodwa pe newsroom ene bai oyiri ni okunu. Nanzo oyire ko aka okunu. Okunu de nimpo modern pa. Ena yeti wo mu studio a yebe kenkan de bokrata awdo ebedwa so. Edi amount. Na dem de hyase eye ahenkan de bokrata emu nsem ena me de hyase. Ahenkan newspaper HSA. Banu deni madom kuma organa mraship gifie odmunyafo se che mensa bonsu okoswamia oye MP ho ena afi uko mraship gifie nso a ono anso ena eye oye majority leader papa chese Ghana nkabayanka yamamra no yenye sakai wum na nsakai no se yank yenye de beboama yenya aswafo potia aban bia ba oni wo mbedi dwuma konse anya ne sanka beboa pa oswafo hwe Ghana pomdinsem so onumnyafo kwagwadwuma manu ese enche achimda ba ya sabia no won be nsiesie kase bi wo ho a said ya sabia no be ye no omanfo be yomo communication minister onumnyafo Esla Ouso na hwe amanbonsem so maami kire se achimda sports stadium a wo musia emu atawe ekona agina aja kai di traffic light so jese ekwa na skasape ne ejai ekwa na skasape ne ejai sa na tiesan se diska ene ye bibia kwancha de efe ye diska na ye enu nti emu ya akwa ye de no odumnyafo Esla Ousu achim dade hye people communication minister o say wono so ebebre 100,000 Ghana cedis 100,000 Ghana cedis na odi ababe boa waka na nso ye hwenum se sika no ebeba bedu endi samanyoko no Ura John Draman Mahama enra okofa nkrata ye se afimpinu ne adwenu nan oyi ni ti twa so afasha no nso ene ne form akomako enan ya wo mu friase wo mo pemko ti ekoso gidigidi a achimetwa so enye fedi agro kra Ahenkan newspaper emu nsem eno no. Okay, nti me ba ma me nkwa homa no so mra na fe yento aso wa ha no mo me kona me ni osuani afrifa ono so eye nsem trofo ni bia yedididi sa nsemi achi me nua be ma wote me nka no pai Maakye ya ni amenia na bibia boko de boko na soja ya papa na esimu amane awreko na akanya ya no pai okay nti unse sa asem we edikan aba pen e ba ye se reverend wanya ni nyame frɛ afei ebewie akire no ye se enye no kre but we no ubetimi aka sisu dia say no kre on yo eni ameda se emse enra that was Wednesday na be Tuesday again Wednesday and I do be 11:50 na because ekobo awon 12 and I yan nti say baby na oda no na ye private hospital nti yan nti say emu aye bia ma doctors ne say yemfa no enko eye kolebu aba ya resabia and rush in the call ye jimio anopa no so abo afa ho sima edu enkono 719 ena papa ejemu na eba ye no na etimi ne ebusia ene asori mpanifo nhia ye ni komoti no na yentimi amfa ntuja enti anopa resurrection power new generation asa mpanifo o ma issue statement aba bonten enra eba enra anajo no watch no and about one say after the omo declare say Reverend Anthony Kojobu Atia no and that sorry your friend of resurrection power new generation atako no papa edaya one sorry enti tanya wote ya no we dey no krefe ba mo wo akade edicate afa nia okuafo a odo na fu no ope ba mo wo de ko enti ta wote ya eno krese ye papa ntem Kojobu Atia enti me nsaka krata na wo ka ho asem no from ne legal counsel eho Owura Alexander KK Aban but unu say ene baby a social media ni wiase na duru no obi kura tumi kwotrotro ne ma bi de ba eni nti na maye ba wo nchen a
ye beje confirmation no ankasa no nti sisi ade said ya waka no eye no kre say Reverend Anthony Kwadwobu Ache on kanti asefo ho biom enia no kre and then a doctor for cry be postmortem na wo ma papa ni mu na yahwe beka say yenim say no yare de so ni ma the crop what they are that time no ni nam so ma na hwe ne nkwa ne next doctors e be gina no so na o ma papa no na eno de mu nsam de eno ne abusia de ya be public consumption eno de be ye abusia no asem. Okay. The I know correct. This time around, Sunny can buy here. I feel careful. Can buy here. Say Ghana Bobo to so Papa Nankasa Bubakasa. So we would need. I don't know Yareni are not danger. Or Cassa. I think what you mean to save you. In the dancers and partner in Tribuno. Enra and the next are the two things. And correct. Your father. Your film. Okay. Inti yansu enya ne ntia se awie yi ayade asori na nkasankasan so chese on be address asori ni mpanimfo no chese on be address Ghana fo nyina ewum so mo de krata aba abonten de but omo san chese on be address Ghana fo nti ye betwen na wia no de omo de betu dwa no so ye nyina yatimi atie bi on se brown no de afia no na ya wa de bia wo ye alopa empaibo ai enti anam openso asore no betia I am paibo the yes asore ni yemu na antenifo enso e de beto asafoma anim se ni abende enti yanhwe sapra mo beto no ni betu ma bia no ye ba ma so so mame na asimi nwa bema enti na je se eno no osuani afrifa edini juma de ma Kasapa FM ena eja asemi hyase nyina yedididi akira but so untumi nkofa busuafo ho ma mfa asem bia meto abonten nti omo de krata be na jese kwan mu ada ho nti asem no ne aba no no abusuafo yento aso oyode no business founder de bokata no ana mede to aso ede amawo na business founder edi tudwa etrem se wo hwe aye sikabotia enei yetua bi ti se aye achede ne adeade okeka edi bo ani a wo kire se ayade se som America dollars no 5 billion enwasem da baka tai edi aba wo kire musia no nso yade ba ko gidie se beboa ama enei timamufo ehwan he aye ne sanse yegusu dodo ho na aja ye mama bi kakanga aka no o se eno nso yade ba ko a eboa ye pa na owie ye no eye Jin Ari ene SML wonum aka abom atia so mo so eguso omo etoto nioma se de be ya enoma so betimi akwanka de ma my konkon Ghana na eye owura Mustafa Hamid enso mfonyi eda ha na wodi tudwa ekyerem ese ene MPF no mayo madwen se wonum a gold for oil no ye ba ma omu bie ama omo so etimi aton no what say aye oil companies mako bese aye adua 9 enum 45 oil companies fo amo ene omo edinkita ho a omo aye krado so mbedi omo hye eso ene omo behwe enso ama omo frango no ebie eno aye good for oil policy no wasem ena make business founder de obokata no ene anope oba ensem a wode enam ebi eno no dem dey to asoma aye de obokata ya to din day break na daybreak asema odi aba ne se Ghana ye seke ekọ China abrochirimamu na nke ni omakodin sa woso na eka bia ebia ede ebu nkan first na nke omahwe na nke ja ede yakodan wo mu na so ye ko no boa ya boya to ba bi kra ya si good for oil no so National Petroleum Authority NP enche wo mu besua fango aba bonti se tam na ose ayi oil marketing companies and filling stations ne na asefo no enche won be mo fango papa na no na owura Mustafa chese won be mo more than 45 outlets tieba omamvo hwe ni mu nya asem ketwa opanyini mfoni dan so na NPA boss owura Mustafa ni mfoni asu e daybreak de obokrata emu owura John Dramani Mahama so obabiem no krate e de ho asem aba
na ese na already for picking forms nana Dr. Dufo nso ebefa ne nkrata ya daybreak de ani na ho nsem eba no pay owie de meridian da bo krata no abusuafo ensema do no so di bia ba pa na gold for oil policy no was medical ka kire say National Petroleum Authority for mpanyfo so akire mu say oil companies be say eye aduanan enum enom no mbedi eye nkita ho no ma hwe aboa mo so atimi anya eye product ni bia na frango ni bie na mo so atimi aton ama no matimi akọ eye enkan owura eye Richard Ahiaba ni mfonyi enso eda ha na ono eye kasamafo kwankyerefo panyi de ma New Patriotic Party MPP amanyuko no odi atudwa HM sa ban gusu ototo nyoma se de be ya Ghana economy ni sa be gira brand na etimi anyini from wa bra COVID-19 duefu yi eba ye odi how do na so e de abeso yen so enti aban gusu ototo eye enema epa enu achi eye osoafo na hwe mrase bedwafie dwumade ntotoye eso wasanso eye domtatete no anu dani wa mrase bedwafie so ami abatu ompesu aso mrase bedwanu no nyamfo oseche mensa bosufo nyini enso eda wodi tudwa kire mu se Ghana ya mamla 1992 constitution abira so ese yehwe nyeye mu ensa kiraye na etimi enso eboa paama noma ekonkan na ose eye contempt case bi so a eno so eda wonuma etia eye osomafo Eben Boahin wose eno so metu ahyeda tie no so wasem da bokratai enso ede abade meridian ene anopai ensema wodo a wode ebaye ebi enono the uncle the bokrata enam de to aso no enam do no pe utinyu bi se oh your uncle in the storms of life na say uncle hunyum enono de ono so ede aba no pe di watwe ne kase pa mo du ya o se so anka kura bibi be ye no popo bribrim ebe ye no brim ebe ye no du ba betumi agu no a ode aba na no pe eye Accra Metropolitan Assembly AMA na esi AMA blonya brenum no ana omse wo mo che emo ene anwa ama adofo bia wo ayi mantemo no AMA na yase emo ne anwa na mo che no oh wo mu sika twitwi die 800,000 Ghana cedis kane titisika 8 billion o de ache mo ene anwa e wo blonya bremu na eno nam so ama se ye kan yese ati jama omanfo so aye papa esanse sa adwumadi akwaso blonya bre no wonsusu se corruption bi ekoso panti womo atibli asem na yese meyo no na so aye papa obabesia odaze na so aye papa the uncle the bokrata no eden wasem aba na bankrat impenfo ya womo gi tumi a womo tumi nya adwuma no enso yetunu so na osun sa womo nim de omunya ebi akwakwa ebi amana just wam ene se yeso ko buza sauta abankra chipeni wo ho project get fund project bi consultant asemi kuta no o yesenka ne consultant ne kwa kudinsa o so nanka womo aye ntawantawa ne ensakraye bi egwom ena wom ko consultant no wanso so kra yesi watia na mana hu say yes krati samu corruption ne sanu mana no ene samu interest wo project no odu famam so ene consultant no atia DC no wo booster south no pa omo no wo say yes bibi wo no mu nti samiken yesi kwatia no ama ne ho asem ababedu de anko de bokrata nim enano pei ya ho nsem so mo de aba yesi galamse kwom kun enam so amanyame adom asase yantambe ye ekes makomako apemba ko 1000 yensa aka womo ede adepa womo jeff galamse fo ensem de anko anopei the business analyst the bokrata ni mu ensem enie na MPP for ene so mani abre ewo NDC for so yi ne nyina ne se omoso mahu se NDC for se be mu tumfutro gutimamufu ani ento omoso ntena ho ema fofo na omukwaye MPP for tia so mbe kasa cheche nse mu dia akere Ghana for de ntia Ghana mpempen economy no aye bibi basa aye si nwantan no omoso mbe kirechirem na de NDC for keka ne de eno de mfa ho ba bia
wo wie ye no wode eye opanyina ono ana wokọ Ghana sika kura ba ta wono mu na wo hwa toto nioma ma nioma konkan mekire eye doctor eye Ernest Addison wode nifo nyi di aba ana ochem se Bank of Ghana for wonum ani da opa mu guso mu toto nioma ehwe se sika kura bia no so betimi anya gina pia ba mapa ama yesika sam so atimi akọ nanim etie no wasem the worker tai enso ede aba ewa hanomo na sanso na eye Environmental Protection Agency for no boss Owura Henry kokofu ono so mfanyi wode aba ewa ha ene wo kire mu se Ghana ya pese emuti nwan pa dia na wo se yehwe ne adi ehuni na ehunu atututu gugu ba bi basa ne ade no wo se yehwe ase sa suba ni nyina yebejai na mom enwura ba bi wo se yekotugu no yekotugu sa bia ye ho wo se eno na betumi enso abo ama hunidie enso etimi aba oman konkon Ghana mu ya no mo krata feto so miensa ewo the business analyst the boka tani mo no wo de egu eye eho enomo wo wie ye enso so wo kire mu se eye GTFCL fonso ehwanim so mbe hosti eye international trade fair dia toso makomako eye aduonu enson eno so omo ebehwe no ma hosti na no matimi enso akọ eye enkan kama da boka chai edimu nsem edi aba shaping economic decision the business analyst da boka tani mu ensem Daily Graphic the boka tani mu nsem nam dey to so na small kan nan say truth and accuracy every day na yase ukọ ayasabia odo bia vaccine ehwa akwa atwe titu ni nkwada de ehwa akwa atwe papa yase ayasabia odo no ete so ti wo mu sere se wo mu hia vaccine ya Daily Graphic de bo krate edon nsem aba na dem di twato e wo krate mu eye ebibrem anu se ni na ebibrem ni na Africa ni na amanya ana omanya wo mabato anase wo mo to aba eye kase pa esan se wo mo man ne so enipa wom adan wom nua wom so wom light ne ho den akra eye Nigeria oh make you come out we dey go na you know go oh make you come out come out ne kai me de pa na Nigeria ebibrem ni na aba ye to Ghana Cote d'Ivoire Togo hwan Gambia ne nasifo ni na no Nigeria de ene so pa afi da bro ipumakwam akane fo mienu pe na Nigeria fo ni na sa one logo lie enipa 93 million womo kwakoto aba ewo Nigeria womo dudo ni na nenam over 100 million nanso de womo qualify so mo to aba be ye no ene nam 93 million a womu na kwakoto aba nyame boa memene da akoyi omampeni ene mraship dififo ewo Nigeria ti emi nda we yai ti ya wo fia na ode mpaibo atato sansa abato de eyeni bre kan ti awamu no kanu ane so kwakoto de na kwakoto de no aba na zie nuan ma bibifo yi ya manyo sem no bibio nti ana ode mpaibo atai Nigeria fo echi na abato na ya sumdwe Daily Graphic enanope na mede the Daily Searchlight the workout anemu ensem waso ne kania no de tototo so no de abai wasi in service to God and country na ochemu se the medical dia to anim se MPP fo one mo chire mu se NDC amanyo korutumfu togu timamufo ani no enti omo atiasi mo mo chechire omo ensemu kwa mafa so a ene nam so ama oman no yisika sema ebisi basa no omguso omo chechire na wo chire mu enso se aban enamaso mu sika santo tuaso nso adan one mo final principal amount ewo new bonds no enso so ehu adi enti ano so nsem de boka tai edi abaka tafeto so enan wose asem people enso egu one mo wode atuje kire mu se Ghana aban eni European Union no na afi United Nation ye nyina ya ka bomu na no ka sai migration partnership ya sha ayetimi enso so ekwo hu ginasie na timi aboa na wotese no baba boa na se de be yankrofo omo so matam bag ato omo ko ho ye ko ye tukwan na bi mo omo kokora omo nim de omo kwa akoye na enso so no mafiri omo mu puwa omo beko afie be wie no na omo kofa titi mo omo de abanyo obi suma ho okoye den
eti wei eye ensema odo a the daily searchlight the boka atanano pay abusuafo wode aba the daily dia na mso the daily dispatch the bokrata to somo dispatch asmo kan ni say say National Democratic Congress NDC amanyuko a womunchia eyezu na wa ocha no so wonso ade so eyeza sede a Christopher Methodist for chia Christ nti yadehye service to God na se for no NDC for de eyezu eyeza eyezu tisoka ezu apem ayesa also ka eza apem enitom yeni say eyezuzuzu na nsa de so eyezazaza ezu eyaza oyamiza ti enono NDC amanyuko yi akatuna bro na woma kotoba ayi womu a ebedi party nanim ewo mansini na wodromu apem akọ mrahye fie parliamentary primaries no akaka kra bi na adu na no na daily dispatch bo amane say NDC amanyoko no okọ mantem akomaku aduonu miansa 23 a woma suspend o mo say primaries na ebekoso no womu nyebi womu mo nto ewo womu nto womu dienti the daily dispatch ena ebo sa amani ya odon sem abanne yawada anopai yese aban no sikasam se de anwen ne se covid-19 bremu ye bewura covid-19 bremu ene de keka na no o se ye aban no atoto nyama ama esan pijaba owura anyagba ena ekasa asemi the daily dispatch the Obokrata na Ghanaian Times enio ani ensema odo ono so atintin bi dia ba say most authoritative newspaper na o kyeremu se wo hwa enne ade se nra ugopia mo mrahye be dwafia che se anika na akono esanse enne yi wo hwa parliament democracy na atimi awo hono ma fie pole eye aduasa entamu ni 30 years na che se yasempa ntina na dankwa kufado enso akasa de atodwe kyeremu se na aban no waya krado so be na afam die bia aboa ama enoma bia yemra se bedwafiefo mu hia na ama omudwumadie enso akoso no obe ne sapepepe ama enoma timi akọ eye enkan na owie ya no ane watwa dom bi mfonyi di aba owura eye Josia Alabi emfonyini eka ho ne nyina ene se kafra enura ayade se empanfo bi kogina mu owura Josia Alabi ameboni din ai waka ho bi ana afe mantem awodo ntutunafo so ka ho bi woni mu nyina abo anan kopie mu ewo eye NDC amanyoko no party office omko peke forms edema owura John do amani ma say opanyi no won san hwe no nkonkodene na won hwe no ntu frank afama NDC amanyoko no tie no so wasem da Obokrata yi ede aba enso ewa ha owie ye obo amani echem se Germany fo ayakrado se ombeso Ghana yasene ama eye domestic debt exchange program no etimi edu market na ne etimi so aboa ama no etimi akonkan ya wotrem se German eye economic corporation minister ana no so de sansem we ato eye edwa na okyeremu enso se eye wasi ayi obi ase tututu obi akokoso ama sisiam no kase nipa ba akwato anam wonse do miensan so baby omo so dana emu ayeden eno so de Obokrata yi enso ede ho asem ede aba na we de Ghanaian dabi on the Ghanaian Times de bi ama Ghanaian Times de Obokrata ni mu ensem okay na kratam de trust ne mu se yadin kan oboso ne chronicle timi hura tra na mako daily guide de Obokrata so ne de no awie enanope na de ama ne ode aba ne se ora hia agwa na esan kazo se sikasem totie no munya wutre na womo etutu nyamaba yesi good for oil no NP for so 7 pm 1 mi say oil marketing companies nyo bia na aba no benya no fofo san da bi yesi ebi mu no ma womo tutue timato ne oha wo ho timu nso ebira adrowe ana mbo say yes ade de oil na oil ma eho tia eboa wa daily guide ebo amane say o mampani na na do dangwa gufado ama post for ashen oha wama womo afide titafo ahansia eni APC ensia ti na se akonde ne akande a wom de beya adwuma wama womo bi papa Ghana post for betumi e de aye adwuma ya daily guide enano pe odon nsem aba ye de asi okay mame nase neja yentwa so na wo se ne hwan so ne kopeke forms we NDC mu no
Ai dufo. Sa. Akope mompani adi ana akope franka kura. This is akope franka tuni. Sa. I see. Odivia onya wi ansa na obepere mompani. Oh, okay. Okay. Obewi ni ana okọ so bi na hwe. Yes akwa ba ko bi so de. NS bibi. NDC. Ai. Say ndre nipa mi nu na ko faaye. Ira Mahama eko faaye. Ena ono so sa brantie no. Ese so de anko bia we se bibi sa NS kwaku anko bia yes. Ono so akwa fa form se o kono akwa pre into the swaba. E bisa ne se ehemfa no region ben no wo mu. No so ono Greater Accra e bisa ne na Greater Accra na wo no. Mo regional chairman your friend is saying your friend is saying the original chairman kra we hu ni din so go pe frank e kura mo NDC for e na say vet ya say na be buza ni we be fa for business so we question here there be some trouble for ni bisa okay some trouble for ni bisa say na the original chairman your friend is saying na say I don't know bisa no o say friend nana oga ye hu adwuma so mama na po baako FS nana say you original chairman your friend no ni ashimo nti e bia ni no kan nana nti ya ndisi for mu hwe ni mu na the message o de na mu nyina ne oda chinti over the weekend so ayi ya dwuma efo ya baako ye nuanu mi fo ya bi yo DJ Hallelujah yeah no DJ Obuoba FM yeah also weekend si on be na ye sa ewo ahemfa oda o firi oda ha oh okay DJ Hallelujah owo nta papa okay some friend owo nta yam so owo de owo nta oh DJ Hallelujah Obuoba Obuoba FM you be ma me fa FM nka ho ma ka say me a Obuoba FM okay but oba hanso so a Endra ayi so afa ne wa file ne de kama Honorable Jones Asante ono so file ne de NDC a oba for na ayi no parliamentary candidate no yes until wa file ne de ai ye hwe say ono nko na ekwa na say emema esanse okurum ka ne ho a say ono nko de na so otwen de obi free MPP mu nso aba okay say ni obi free MPP mu aba no enkofu bi say ono post ara me de metete sa ba so o se ono post ni wana da bi so ono post no obi antwene ti dia won kwa na woko yes and no my acclamation sa omonya ase e wadwuma ni we ye from one adwuma ni ye dia wanye ni ye na tefaso dia ni dia ya na aye no nti ono post sa na me de metete say sa na tie dia enti eno so ho asem no obi nso bisa se Yewura Mahama for the third time na dey biem no wo pe wo Ghana ha ene se dey biem no wo person wonya Ghana ni on qualifier na obi nso ye ni frite tell me se oni ni frite ya se emra bia ma ne ho kwan se me ma wo ma biem nti se oni ni frite ya mpa oda so aye jo Mahama on se sai oda so aye jo Mahama na sisi ano enti sanye kakra aba ne se wakosua ne homa bibiri ti wakosua ne odi na mapeba eda bi wo ayi CAC Cortes honomo ye fe na eda yima me kan o se ye pu ya dio ba mo ye den ya wasan eba enti na de se kpoko bibiri na betia simusu se de yin oginamu 2024 no ebe yere nyankopɔ ya adom sa Saturday Nigeria for to omo aba Nigeria for to aba na enipa a wo a register ekwakoto aba na 93 million plus what is to yen Ghana ho anje say mo bokra keke ntemu be miensa say 30 million 30 point something million Nigeria for enipa a register you the population of Nigeria omo population ni 140 million 40 million e gusu no kro mo san do so chen yen eno mo kwakoto aba na omo so de na be yire
ɛbɛyere papa yɛne deɛ akyiri ne yɛbɛkɔ so wɔ bia ne de bɛba mame na mase ɛna me nhyɛ da ne ani gye mu saa ma mia mani na mede seresere no tuba bi tumi tikɔ tuba bi na aba normal tie bɛba na so wa allow no ba me deɛ me werɛ na aho saa ɛwɔ ɛyɛ ɔsɔfo na wafi mu no werɛ na aho asɛm ba nyame so nyame so mame na ase na yɛntoa so wɔ ha nti abusuafoɔ da wobɔ nkrataa mobɔ soɔ no na atwa gu no yɛtoa so deɛ ama ɔmaakye ɛne dwumadie no din ɔfrɛ me Obuoba Ofori Amanfo yɛmia yɛni na yɛtumi abɔ adwuma asɔre so na nnwummerɛ yɛasan bɛtoa so ɛnyɛ bɛtɛ o ɛnipa bɛkɔ wuom na wabɛkɔ no wabrɛ nyame ka yɛ ho nti biribia bɛdin okay Boama da Costa Geron ɛse ɛne yɛ ne birthday sa afei na wokasa na wokasa me wish wo a memɛdɛn okay nti ɔse ɛne yɛ ne birthday nti wish no ɛmfa no Boama da Costa Geron ɔse today is my birthday. Happy birthday to myself. I would like to wish myself a very happy birthday and hope that in the coming year I may learn from my mistakes and become a better version of myself. I hope I can do my best to make myself and everyone around me proud. This new year of my life shall be dedicated to my striving as a human being. Na oka as a human being, na waka yira John Mahama say when be oka ye. If you say are you corrupt? Or say me as human being. Me as human being or as John Mahama. There be you. Who yɛntoa so na Sir John Busu so de aba wa ha no say Richard Ahiagba de ato dwa pefe de akyerɛ Ghana for say NPP de nyame anum nokure ni odu omototo NDC ho enye chance NPP omo abomodin papa enti Ghana for mama ba mu kura yɛte ya say John Mahama ba obegye de na John Mahama no obi fofora na yenimu no pa enti yɛtwɛn no. Okay, yate ma menkwa homa no so ne yenhye yenkomo twetwe ase ewo fie ha me pa cho hyene nso ma chine dwumadie no edin ye kɔ na ye ni honorable Alexander Akwasi akɔtwetwe yenkomo enra emra chibegya fie omo bo dwadata na ne nyina efa mfinhie aduasanie parliament ne ba ye democracy nso so ye gye tu mu a de totototo ye nneoma no enra ɛne mfinhyia aduasa ɔmo apa ho ɛntoma yɛnkɔ ahoma ne so na yɛne ɔno abɔ nkɔtwetwe nkɔmɔ kakra ɔno abɔ tie nka no pɛ Maakye wadaro ma mpo mbɔkɔ yɛde Awurade ase mfinhyia aduasa nie a Ghana yɛn parliament yi ba asetena yɛ constitution nso so kora ba asetena na yɛde adi dwuma no a sisi a yɛbisa sɛ parliament adwuma a wɔmo ayɛ bɛpem saa bere no democracy no a na eguso de yɛ adwuma no ana aka kakra yɛmi na nda wase mfenchi akase ma wati ko nyina ene ma behia na wasen dan na ma gebre eti mo radio eno a yɛ adwumadie bi de shefa de kai de fiduasa a Ghana yɛ kabo mu yɛ yadwen sɛ democracy na le de bɛyɛ adwuma no yɛ nyina no so jafo ate yate no mama kwanya ma 30 years ya ye adwuma omumebo ye fe fi kwame kuma breso no ya bia sojafo amebu no aba mpi bebre na eba na ye wonina so bia e pese e sa akọ kebe ma meke bia mebu so ye ne bia o de ni green ani ni tuo ana ehemra dan so emra se wo hoyi entina kabi na menka bi sebe wo hwe senia obia kire na dwene ene mo radio yi sebe modin sebe bresa nipa bia timi frɛ ɛkana dene ɛma yɛn mo yebu man so etie ebu ha yefa bi ebu won so da so hwɛ na sɛ enko adini mu anu ato atwe but ɔmo gya ho kwaya ɔmo nso wo ka bi na nipa no enya ho kwaya wo ka bi no ɛma no ahoto so bi sɛ ɔman na yɛ kyerɛ no ɔno nso ɛka ho bi edu pɛpɛ so bi na sɛ ne dia wo ka yɛ no sɛ yɛbɛto aba na sɛ maanyere ho anyɛ de ɔka yɛ na so bɛto atia me a ɔbɛto atia me wɔn mo dodoɔ na wɔn nso ehu sɛ deɛ meyɛ no yɛ ade a ɛde mfaso bi ɛbɛbrɛ akyɛmda constituency no wɔn mo nso bɛto ama me na makɔ so ara atena mu na bɛsi ɔmanan mu gyidi sɛ democracy no the party by paa no enie na abiri bi a so yɛ din ɛbɛfa tuo sɛ wɔtu abayɛ gu no
aban no yɛwɔ mu akwae mmiɛnsa yɛwɔ executive a yɛ president na powerful ɛne legislature ɛyɛ MPs ɛne speaker of parliament ɛna afei yɛsa wɔ judiciary a yɛ chief justice ɛnso ne nkurɔfoɔ ɛna agya mo nsɛnkyerɛfoɔ nso mode ɛnan bi aka ho sɛ mode the fourth estate akyerɛ sɛ obiara wɔ ka ne sɛ role anaa sodie a wɔsɛ odi soɔ nanso sɛ nnɛ ɛyɛ ne fatuo na so nso ɔɔtu abayɛgu a parliament na odi kan egu no obɛwie no na ɔno no ɛde napamfo ɔmafoɔ mo executive judiciary deɛ ɛbɛwɔ hɔ ɛsiane sɛ sɛbe public tribunal ne ade nyinaa no wobɛhia animdefoɔ a ɛwɔ mmerɛ mu na ɔma yɛ nti judiciary bɛwɔ hɔ mediafoɔ nso bɛbɛkɔ so akyerɛkyerɛ nsɛm a ɛrekɔ so sɛ sɛ parliament a yɛwɔfa ahodi a ɛno no yɛyi obiara sɛ ɔnkɔsi Ghana ni biara na mu ɛwɔ masɛbidwam yɛtugu ɛno nti no sɛ yɛwɔ mfeɛ aduasa bi afahyɛ bi a na wɔ sɛ parliament ɛna yɛdi wɔ nti no ampaniampa no ɛno a yɛhyia ɛyɛ dwumadie kumaa bi na ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ no kɛseɛ no nso deɛ ɛwieyɛ no yɛnyina ahu sɛ dwumadie no akaekae nneɛma nti no ɛwɔ sɛ ɛkɔ so a no na yɛgyina the democracy no yɛsɔ no mu yie so bisa sɛ democracy no ɛno a ne yɛyɛ no a ɛno a sɛbe aka kakra ɛwɔ sɛ kakrakra na yɛde bɛduru anammɔn tenten wɔ hɔ yi ɛhyɛ aseɛ ɛfi anammɔn adi kan yɛmfa parliament yi a wɔ hɔ sisi yi expectations a na Ghanafoɔ bebree no ahwɛ anim yɛbɛtumi aka sɛ moatumi ayɛ mu fa dodoɔ no a current parliament deɛ mehunu sɛ ɔhaw kakra ɛwɔ ho ɔhaw a ɛwɔ ho no ɛnyinaa no ɛgyina sɛnea yɛn sɛ bɛyɛ ni very very open majority the friend of slim majority akyerɛ sɛ nipa a wɔn mo ɛboro dɔm kuma soɔ no ɛyɛ baako pɛ ɛno mpo no ɛyɛ kɔmina mmarahyɛbadwani na ɛyɛ yadom no kasa ne ɛbɛyɛ adwuma ɛna ama yɛboro so baako na wɛni adeɛ a yɛnhu bi da ɛna nam so a ama for the first time in our history opposition member ɛtumi aba bɛyɛ speaker of parliament ɛbɛrɛ biara no yɛana speaker of parliament no efi dɔm kɛseɛ no mu ba wei no akɔfi dɔm kumaa no mu ɛna ɔyɛ ɛsɛ sɛ numbers no ɛdɔɔso nti ma nneɛma bebree wɔ hɔnom a asaban no yɛto sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ a yɛntumi ɛnyɛ ɛsiane sɛ dɔm kumaa no ɛde ɔsɛ nkɔ sɛ dɔm kumaa no ɛde ne numbers no esi ano kwan na sɛbe wɔn no ɛyɛ a sɛnka yɛ adeɛ ɛbɛboa ɔman no a nke ni problem but yɛbɛhwɛ no na ɛyɛ adeɛ bi a yɛde ɛyɛ politics ɛsiane sɛ adeɛ ɛbɛboa ɔman no na yɛn nyinaa no aboa yɛn no minority foɔ ɛtumi perfect adeɛ wei deɛ yɛngye ntom yɛpere ama Ghanafoɔ ɔmo pere ama Ghanafoɔ no asɛ ne ɔmo pere ama Ghanafoɔ nanso nokora ɛwɔ mu ankasa paa no sɛ wɔn yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn a yɛwɔ dɔm kɛseɛ mu no ɛyɛ aban mu deɛ ho bɛyɛ ahi ɛna amanfoɔ asɔre atia yɛn ɛno ɛne adeɛ a ha saa yɛ parliament yi ɛnyɛ saa na nka dwempa wɔ mu deɛ a nka wei ne the first form of parliament ɛbɛyɛ because minority foɔ no nso ɛbɛyɛ a total check on majority sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo ntumi nfa majority foɔ no ntumi ɛmfa aseaseɛ nyɛ na anka tosi mu yɛde ɛdɔɔso nti deɛ ɛbɛbia ne ɛbɛyɛ nka dwempa wɔ hɔ deɛ a nka wei ne the best form of parliament that ɛwɔ si enya wɔ mayɛ nti sɛdeɛ wɔn ankasa wɔka sɛ ebi wɔ hɔnom a ɔmo ne mo bɛtwe a yɛ asɛ wɔn mo twe de ama Ghanafoɔ nanso so ɛnya adwempa ne tɛ akyire ɛno ne bi mu kora nso kyerɛ sɛ mumudin a house of representative no ankasa na kra no asɛ chimato kakra wɔ ho because asɛ mo no bebree no anhyɛ dan represent the interest of mo nkrɔfoɔ how often kra na mo kɔ mo constituency ne hɔ ɛno ɔmo kɔ yɛ public encounter bi hunu ne ɛha wɔ mo ankasa enti sɛ yɛbisa sɛ truly more represent the interest of more constituents a ɛno nso ano yie bɛyɛ sɛn ne me nam hɔ deɛ bɛyi me ho afi ɛsiane sɛ biribi a mɛbɔ dan biara no mewɔ kwan a mefa so nya feedback ɛfiri me mpɛsɔsofoɔ a ɛfa government programs ɛne adeɛ a yɛyɛ de aboa ɔman abere biara no me ba tie radio ahodoɔ radio bie ne hɔnom a wɔwɔ dan so wafrɛ me a maka ne m'adwene ama no anaasɛ maka sɛ me ne nkasa
wɔn mu a wɔsɔre kasa tiam ne ade nyinaa mbɛtugu bɛkɔ so ane mu di nkɔmmɔ obu ha de bɛka nsa wosɔre a boa na bɔ mɛtiti ne mu nkasa but menim sɛ nsɛnkyerɛfoɔ mo nso ka mamu no ho ntom sɛbe nsɛm a wɔwɔ keka no wɔama me kwan ama ma akyerɛ mu a ɛgya na ntiaseɛ na woni ɛti na wɔkeka saa ɛyɛ one major form a yɛsimi ɛde peke signal from the ground afei nso no yɛba yɛkɔ nanam ahemfo hɔ yɛnim sɛ yɛnana no mu wɔn nneɛma bi a ɛbɛkɔ so bi a ɛnyɛ biara no wɔn te ɛsiane sɛ wɔn wɔ hɔ no mu a wɔn si yɛn mpanyin nso anan mu saa ne yɛ party executives no nso no wɔn nso te kurom nti wɔn nso te deɛ ɛkɔ so yɛne ndisifoɔ no nso wɔ nsawɔsoɔ bebree buwa no a wɔn ankasa wɔn constituency wɔn tumi kasa adeɛ a nkurɔfoɔ ɛyɛ parliament deɛ ɛnyɛ kura because adeɛ wɔ ɛbɛbɔ ayɛ am sɛ ɛma yɛ sɛ deɛ a maka de sɛ deɛ ɛne nan sɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛkɔ ɛnim ne yɛyɛ ɛkɔdu na sɛ bɛdwom na sɛ yɛto aba no na sɛ members no amboa yɛ dodoɔ no abɛka sɛ mɔpɛ sɛ ɔmyɛ no na ɔmayɛ nti no mbɛyi me ho afiri ho aka sɛ mɛrepresent me nkurɔfoɔ de yie paa nti ɛnkyɛeɛ ɛna yɛhu sɛ MPC bi from the majority caucus ɔmo raise issue sɛ yɛwura Ken Ofori-Atta wɔ sɛ ɔkɔ adan a wɔn constituents ɛkyerɛ sɛ wɔ sɛ yɛyi ne firi hɔ nom but at the end of the day no asɛ ɔmo nyinaa adwene asan aba baabi baako a yɛwura Ken Ofori-Atta ɛyɛ n'adwuma ɛne nti na ama ebi mu bisa sɛ truly no more represent the interest of more constituents no sabi yɛwura Ken Ofori-Atta da so tɛ akonnwa so as ɔso apa ɔhwɛ isikasɛm so anaa man fotofoɔ ɛnyɛ MPs ɛna appointe ministers ɛnyɛ MPs ɛna yi ministers adi nipa dodoɔ a ɛka sɛ wɔn mo ɛkasa yɛwura Ofori-Atta nso na adwuma nto hɔ no ɛbɛwie akyire no majority focus nyinaa no agye ntɔkwa no ɛka sɛ ɔmu nyinaa no ɛtene so nti no sɛ meka majority focus ho a once a majority focus nyinaa sɛ yɛtene soɔ no de ɛwɔ sɛ yii naa no yɛde ɛho ɛka nti saa bere no nyɛ berɛ a fa bɛkyerɛ wɔ adwene sɛ ɔyɛ ade nti ma ne ntena hɔ anaasɛ sɛ ni sɛ majority focus sɛ nyɛ wɔ mu sɔreyɛ no ɛka yɛde yɛfoa so nti akyɛ yɛ adwene mampanin ɛne tumi a mamra no de ama no no ɛna obɛtumi gyina so ɛde ayɛ saa nsakyerɛ baabi a ɛbɛtumi ayɛ ho ɔde bɛtumi apem no ara no ɛne sɛ ɛbɛkyerɛ yɛ adwene akyerɛ yɛ adwene na kyerɛ sɛ ɛkɔba saa na mu dwane afiri deɛ ɔmo di kan bɛka yɛ no sɛ ɔmo represent the interest of ɔmo nkurɔfoɔ na ɔmo nkurɔfoɔ se nea ɔmo pɛ nie yɛaka ɛno no akyerɛ sɛbe yɛka yɛ Ghanafoɔ nyinaa te yɛ sɛ sei na yɛn nkurɔfoɔ ɛreka mampanin a ɔno na ɔma appointment ɔsa so gye appointment sɛ yɛma ne bere kakra sɛbe panin sɛ yɛma ɔbere kakra wotumi nkɔ sɛ panin no kye sɛ wesɛ saa bere yi a yɛkasa yi yɛwɔ bɛyɛ 2 years asɛ bi abɛɛ no ɛti biribi atumi yɛhwɛ mampanin I see. Another one and also so nkrofo raise issue afa ho yeah human resource ewura parliament now. Ebi mo kire say ase ewosanka yetimi di caveat bi kura de to ho no mo na omo a ekọ parliament no yetimi nya quality nankasa. One more so express this opinion or reaction is saying what's the definition of quality? Ebiru mu kyerɛ sɛ sisi ya no parliament ni suni ban bi kura ebinom di wura hɔ no ɛwɔ sɛ bi fa obi de ne ho ba bɛgyina sɛ yɛnto ne so aba no mmra mɛyɛ mmarahyɛ badwani no ɛwɔ nneɛma bi a ɛwɔ sɛ otumi emiti ansa na wɔwura parliament hɔ and a typical example ɛyɛ typical example yɛ ntɔkwa ne saa we di bread yɛ twa ne yonko na yɛnhu bi da ɛyɛ so novel yɛn fa se mu sɛ wokɔ parliament a sɛ hwɛ na sɛ woayɛ yere sɛ obi a bɛtumi abɔ kutu kora ɛmɛyɛ ma nkɔ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ mmarahyɛ badwam anaasɛ amammerɛ mu a yɛgyina so ɛde gye obi tum sɛ obɛtumi agyina sɛ mmarahyɛ badwani no ɛwɔ hɔ yɛdi so obiara ni wɔn mu a obɛtumi akɔgyina asɛmmarahyɛ badwani a wɔnni saa nhyehyɛeɛ no so saa nhyehyɛeɛ no wɔ hɔ
yɛdi so kama pɛpɛɛpɛ so ɔde adeɛ nti no the woman say at the end of the day no be bisa ho say ɛde ebio ne yɛmpa nka ho ne wo site yi is neither here nor there the share one more sabe ebi a wɔn waso ɔwɔ ahoɔden ne ade a ebi a wɔn no body na ho ni sa but wɔn adwene mu dɔ a wɔn yɛ adwuma paa eji mi nyi ni sɛ bibi fufuo bi wɔ hɔ nom na ebetumi de aka ho sɛ yɛn nyina wei so ɛmfa nhwɛ obi so betu akɔ mmarahyɛ bedwuma na wɔntumi nkɔ a yɛn nyi ntu but the who key there I see, but what about almost so much say ya ye bibia sikasem nti omo ewura parliament no bebre no a owoni sika da ne ba bi no de abeya manyosem na no de ewura ho nti owura ho a parliament ya dwuma ngasa ye wo so ye no enya de a efa ho sa ne dia ne business na kwan obefa so a obekoneka sa issue we krampo no majority leader enso so aka ho asem wadwen kyerɛ wɔ no nso ho ne sɛ wadaroma men say the majority leader aka ne sɛ ne woka ne pepe enkɔfɔ ka sɛ parliament politics ayi kasa ɛno deɛ ya na ya mana ayi kasa yɛ nti mamufo na man se ara ayi kasa nipa no ɔyɛ adwuma yere ne ho yɛ adwuma nanso wɔn si a wɔn ma osika da nti ojo mpi onyahwe ɔba me hu hwe no asɛ sɛ umpe bi mfa ma it is a woka na wɔ sɛ ɔkama de mamufo media for a moment for festival. But honorable, no, the any see a frey and who. And any see a frey and when you idea to me. One idea to any constitution. Yes, meaning say any constitution, but you any idea to me. Also can also cancel them for home. I make cancel for home. And you okay say yes, see ya. Me call, and my sebeka. So say me juma to go na no yem na sebeka more than century juma. Na me share because my sebeka no. Me share say ni ankofo ye century juma. Any ye bre so say ni ye century juma no a. For first state no so bi say me see ni hu nkomo a. E be tie di hu nkomo pa. E be tie di hu nkomo pa. The inconsistencies of the media people sabi obi omo mu ni mi nyina nim say man parliament ankofa bibi. Obi oni mi bia be hu say man parliament say me kwa kofa bibi na say me dia tuga say me call parliament am of twist no say me regret it ye me call parliament me ni efi medwuma so e ma tika twidie over 7 million Ghana cedis e no kwabane afa na me kan say we ye ade ba ko a ahye me say me call parliament because man call parliament na say me sika we me bo ho ban na say wetimi a sacrifices sika twidie we e dia ma woman for because say idea the call nam se me could me the parliament ko e madwuma na mo ni idea ka me gidi say me ni be ko madwuma ho e madwuma me ya marchim da for no me ni be fiso but me ni se me ni e da chim da adwuma so de bia me wachim da de bia me dwen achim da ho eno na ma me ni fi madwuma ho a da de ba aba enti no de na me pa chere say o sacrifice bibi e ma de bia ende na wo sa de eso mo bo pa enti achim da akunya no eso me bo pa so se me timi aboka fidi we will be in over parliament first akonya half of this money but I think I may court say me maduma court be na me sa kama ade enti no say me ka we no be twisting no e wo media mu a as a trade man for I see I no kwade me maintain ho ma chekra da me say wo kan nei enti wadaro ma back to the na me bisa wo no say ya anhwa anye bibia amfa ho a yenim senka omo wo ho no mo yen parliament no de enka omo be puti other organs of government no to check na nka aboa na oman chichire na timi akonani but say ekoba say say ya di bibia esikasem enipa ewura ho ni nyina omo nyina adwene esika oman ye ko ya na say bae ana me ka say eno eye de obi aka but sika no efiti manufuo enti yen a ye 4% o se ma men ka say fe 4% yen a ye 4% yen na ye boa ka bi ma men ka bi na ekọ enim no e wo say ye dwuma say nipa no yen hwe da dwuma o ye na me yen hwe so wuzika ana uni sika exactly ye ka sika pa wa tim da engangrofo tu sika gui pa so be ko so atra konya so then so atim da for say akwesi akọ no mu wa rehye mu iti be senko ena ono ye minim no die enyi sikasem sa say sikasem a ene na efi
timamufoɔ na honorable fourth estate ya asɛm a yɛkan yɛn deɛ ɛbɛyɛ afa mu deɛ obi ba no de sika bɛda ada wo amɛntoma no but delegate ya yɛkyɛ fridge kyɛ tv sɛ yɛn fourth estate fo yɛnyina hɔ bio meka sɛ delegate ya no ɔmo toto abade ma yiyi candidate ya candidate ni kyɛ ɔmo fridge ɛkyɛ ɔmo tv ne ɛkeka ho no yɛn fourth estate fo yɛ ne yɛnyina hɔ bio yɛbɛyɛ afa mu deɛ nso yɛnyina hɔ bi wobɛyɛ w'asɛm mu deɛ sɛn sɛ ɔyɛ kasa yi delegates fo no bi tie o delegates fo no bi tie o delegates fo no sɛbe wɔn mu fi wɔsoro wɔn yɛ timamufoɔ wɔn ka yɛ ho wɔn nya akonya sɛ wɔn ɛna wɔn yi party na nam si bi ndc fo delegates wɔn bɛyi party na nam si bi yɛn nso so yɛ wɔ delegates wɔn nso bɛyi na nam si bi eti wo kasa yi sɛ nkɔmɔdie no ɛyɛ deɛ ɛbɛboa ɔman na ɔman nyinaa no ate aseɛ sɛ mɛyɛ mfiri sikasɛm ɛmu yɛmfiri nipa no adwuma na yɛmfiri nkontaa ɔba bibu na yɛmfɛ sɛ yɛmfa no so anaa yɛmfa bi foforɔ ɛmmerɛ a begye ne ɔmo so bɛte ɛno kwa deɛ ɔno abo nyame asɛm yɛgu so ka nso still ebinom di bɔne yɛn yɛbɛyɛ afa mu deɛ na nea ɔno kɔ present ne ho ankɔtene ne nsa sɛ obi nso nyɛ o ansa na obi bakɔtene ne nsa no na wayɛ hwehwɛmu ahu sɛ nipa a wokɔ mo nkyɛn sɛ saa de deɛ woba a pasibra nipa no so hia no ara sɛ ɔsɛ ɔkɔ ntu na ɔnso akɔpɛ de aba ba yɛwɔ gyidie sɛ saa deɛ ne bɛtumi asesa ɔn four state fo mo na wɔsɛ mo yɛ sɛ ɛne four state fo yɛwɔ adwuma bɔ ne pɔ paa na ebinom nso kyerɛ sɛ saa delegate factor no koraa san ba bɛka amanyɔsɛm ho no ɛbɛtumi anka yɛnyim firi hɔ na ɛmmoa wadaroma no so hu ne sɛn part of democracy ɛsan sɛ wɔn no ɛyɛ nkurɔfoɔ nso a yɛafɔ aba ama wɔn ɛwɔ mo pɛ so aso wɔn ne nkurɔfoɔ a wɔyɛ party no ho adwuma ɛbɔ party no ho dawuro ɛyɛ party no ho adwuma ɛba party no esimi kɔ so atena dan mu etu yi firi mu a ɛnyɛ yie nti no delegate deɛ wo deɛ no sɛ wohwɛ deɛ simamufoɔ no ɛpɛ na wakɔ akɔto aba ɛde ama wɔn mo nti no nkade papa mu a ansa na delegate bɔ akɔto aba no ohyia ne party fo a wɔne mpɛ so aso na wabi sɛ ɔmo sɛ aba a yɛkɔ so yi kwan na me ntoma no na ɛhɔ no wɔnya adwen obi hɔ nom a wɔnya ne delegate ɔsɛ mmea na menya me delegate deɛ mpɛ na bɛto ama no nipa ne ka deɛ nkora no ɔsɛ mmea na bɛto ama no ɛbɛdu baabi no wahwe yɛ ɛbɛnya mmara sɛ badwani a ɔba a ɔsɛ de bɛba a menkɔ bio nti onya aba a yɛapɛ na ɔso no kum sɛ ɔmma bio no wasɛ nya ne bio nti pie nnan no akwaweɛ so paa na amanfoɔ ɛdeda yɛwɔ daakye wɔ yɛ democracy ho honorable papaapa baabi ɛfi ne baabi aba bɛdu yi ɛdi adanseɛ sɛ yɛwɔ daakye ɛwɔ yɛ democracy no sɛdeɛ ɛfie biara no kakraka ɛbɛkɔ yɛ ne majority leader mi ko tunu for the last time near the nkɔmɔ na si waka sɛ ebi mo kyerɛ sɛ constitution ankasa koraa no nka yɛnyɛ yɛ amendment but on the ɔse yɛwɔ si yɛyi ne nyinaa firi hɔ na yɛhyɛ da yɛ foforɔ no be meet the current trends a ɛkɔ soɔ no wɔn ne yɛ adwen ebi om bɛsa aba four state before constitutional review yɛyɛ ho adwuma pepa da ho four state for bɛn ɛna afa mu nsɛm sɛ wɔde kyerɛkyerɛ amanfo the majority leader ka ɔno deɛ onim na ɔka sɛ mamufo a ɔman no yɛ ɔmo dea no four state ni wayɛ program bi aka sɛ constitutional review no every day bia mede 30 minutes ɛɛka chapter baako akyerɛ amanfo nti no me maame a wɔte asɛm me maame a ɔte otam me maame a ɔte me person so baabi ne ade onim deɛ majority leader ɛɛka nti no ɛno a majority leader deɛ hia no ɛna ɔbobɔɔ so ba ebia kosɛ ebia me maame bi ɔte baabi bɛka sɛ ɛyɛ dɛn na mmara mampanin a sɛde ɔwɔ biribiara bi nkɔpɔ kyɛ no adeɛ ɔgya kɛseakɛseɛ yɛsi wɔntua toɔ ɔbɛne sɛ mampanin ntua toɔ mmerɛ mu but constitutional review ka sɛ mampanin ntua toɔ nti yɛbɛsɛ constitution mu a ɔwɔ sɛ mampanin yɛma no atua ɛtoɔ ɔtua ɛtoɔ a ɔbɛhu sɛnea ɛtoɔ tua ɛteɛ ɛna sɛde ɔde yɛ no mu nti no ɛwɔ sɛ ɔno no ɛyɛ an example of ɛtoɔ tua and some other provisions are adwuma so paa na ɔmayɛ
cut down near my uncle here. How would they support the review? Until no upper class in one measure more. Saying ya can ya by I did we have high and no because you could AD a friend say Messica Yoku Penny because say horrible. Idea back one, yes, yes, you could law no say. I was a piano. Idea I would say, oh, dear, you could put me shoot. He said, we are not the young yet. Now, all the above my subject fast would maybe a idea. Almost a time, if you want a bit you warm, it's your moon and time. It's in the say no. I didn't have a boy before. It will be a behavior and I mentioned many about one. Then so, and my sister for according to my sister, my sister for everyone say, Omo about the count, you know, Omo person will be shut some. Your war and maybe who were about now, new bats now. I was so good, who maybe at the man, spousal right. You said my sister follow, their parties are low, now don't either come home and you know, my sister follow and parties are low. Say, 454 is yes, I near my way. No more imagine DHA. No more that to be, not so much rent for one. Maybe I have a twaba. Obey educated my near baby, like I said, me back. What a man to about now. Now, I did win. Oka, obey who do mamma near. Because I am a trouble. And you know, I was so to mammy. Because the idea, or because a said the idea, and you're not mental mouth. And none of them are young, so Yako should say, laws are, and one was a mean now. They are the DHA. But honorable yana enya wira ho sem enya yem hyehye enso so se empanimfo a mo betimi effect change yen ye susu dwetire anom susu dwetire yi se omi empanimfo betimi effect change ba opo umpo obia wo na setra the prophecies need, and then the more prophecies go to. Prophecies need a part of so the uncoma. Over her interest is ready. But the war, Pramo, my new, is over part of the interest to be already. So that I see. Sanya na me ka MP for asema na waka say we dey you who free me we gidie say for first state ya wo emphasize more on ni enyo mu nyina nso so na tobe ya wo kan omo ye o Father pray for my easy obi a otie bia no be education obi otie bia be hu say ahenkan for munye program bia but the best the constitutional review no dey ka and come here, you people from Waba. You can just to be. And just a generalizing, and I say, I a bit unfair to Omo so a 2 who see where you mapano. Oh, send me in America says, yeah, you might be a Masudu, the nature of the media. Me who say to be. But media, a radio be social media, yes, not 24 hours. And you are more platform bishop, main casta was so that. But Michelle Mammy can be power for the brother. I Ghana ha, the Buddha. There's a yina boy a man. It's not a yet Juma, or my apostle, according. I chose them be a good platform also. And then the Abano. Diana amount for every episode, that platform also, and Brawa, ye regularly. And you see. Prophecy for so much amount for and then electronic media, WhatsApp and social media has been captured under law. If you be a woman, no one knows what the phone or church or something no that he could be wedding in Ano, no cafe or the woo age number and one. I think I'm up for a cow and MP and so yet in brand a yetuma. Yet in bra and a yetuma. Enti ye nyina obi a sha so de ne de ye adwuma ebeboa magana na timi akonanim. Honorable anopai ye ne atiefo e da se pa na obre. Okay, yeah, wish you speedy recovery so. Okay. Yane Honorable Alexander Akwasi Akwa achim dan emrahye bedwani na etwetwe enkomo enra sene medikan abo amane no na eye da kese
de ma Ghana yen parliament no mfinhyia aduasani na ya practice yen democracy no ane parliament no mfinhyia aduasa eni na na wo sempanimfo hye ho fa dwumadie ne koso o man yimra hye bedwafia mpanimfo bebre no a ne kasaye enti na e wose yan so yebisa questions kakra ne hwe se yemra hye bedwafie no is it fit for purpose nia hwe ni muso mo beye no eno ano mo ye ebi ni mo che se asem ra hye bedwafo no ma ye o mo ho rubber stamp omo de ye eniema ne adwuma wo so mo ye no eduru ba bia na omo de amanyosem akata wo mo ani me part say ye nto abamfa ha me part say nti minya NDC fo no a NDC ayi nti bomo de ane mpa NDC MP ne nsuso ne ye misa no na no eno se mi ye senka me be midwo mu betwi ban pa ha ena ade ni be hia birthday no say ye slow down kakra na MP fo ebinim ye doctors ebinim ye lawyers economists na party fo atworo krata ade free party office se munyina munya adwen ne pese muye ni how sade building democracy Ghana yipa eduro wi ana se bi ya werɛ ho yesre o de ya werɛ ho bebre no na wo de bi asre ene me werɛ ho papa but ye mie ni se ye betimi abo adwuma no na hwe lawyers e wo parliament economists for wo parliament na party atworo krata e de free party office e de abra mu se mu hina me se mu nya adwen ne e pese mu ye ni how se omompani abobo nkrofo di se omobra me ministers na honorable Asiedu Nketia no ni fifi avi kwati mo e ka kire atofo se mo se mu nyina mu nya adwen ne e pese mu ye ni. It is a serious indictment on their intelligence, their thinking ability, or more ability to think and decide for themselves, you know. Krata na free office, party office. Ebo wura ho catch them said the person mu ye ni no. A serious indictment. A serious indictment. E wo mo nimdie a wo mo wo eso. E pese catch them say muntimi nwene papa mfa mayen nti de pese mo ye ni. I mean how? Ereho na Eradi hunu ye mobo pa. Eradi hunu ye mobo na ya woda. Ya woda nso de ya na bibia timisi. Nti ya na wate ase kama de amame. Ma menkwa homa ne so. Na mini Owura Clement Akolo enkonko twetwen komo oye communication officer at the Emma Africa Parliamentary Network. Ye ne nkonko twetwen enkomo opani utimi kan FM so ni Maakye. Okay, but me talk. Na bibia aboko de Ya me adom bibia aboko. Ye de radi asimfin hia aduasa ni na ye parliament aye adwuma constitution nso aye adwuma. Ye betimi aka se bebia ya bedru no eye so far good or bad. Okay, Madam Asibebre. Yes, in few 30 years ne parliamentary democracy. We are more free in 1993 abesi Semre. Now show more. This is the longest lasting constitutional government like we have endured. And make I say a yala because in the absence of our constitutional democracy, and I say parliamentary democracy, and Nyama and Kon said they are but there's still room for improvement. Okay, and Ayana, ye share parliament after parliament, any juma omoye, ye de kaneno parliament to and nedie hua. Ebi mo kire say parliament ne qualityness as a ye adiminish kakra because over certain characters are omu nyina anya akwanya wura imrahye bedwafie no a
ɛyɛ na to de bi a ɛyɛ demeaning ɛde ma the image of Ghana ɛwɔ international saa na nso hunu no. Okay, also every generation the echo. At the time 1992-1993 the first parliament came in. Don't say that parliament, were matured people. Young. The politics achieved for a long time. Especially if you had the first parliament, was mainly NDC, people who had moved from the PNDC to NDC. They had some kind of experience at governance. The first parliament, had people who were matured, experienced, and all that. The second parliament, said the first one was boycotted by NPP. So the second one, Ansana, the NPP side were also coming in. But the people who came in from the NPP side, deep politics achieved for a long time. So at that time, now I said the debate was a bit richer because all those who were coming were academics, were people who had spent a lot of time doing politics. Comparison now. You can say at that time, the quality of debate, was a bit more intense. But so I'm saying because what pertains at that time, is different from what pertains today. Comparison this sometimes you treat a sign because one here not one could be na omo mo sisi ana na wakobu o mabem say ebia omo nya de ananse bibisa. But at that time now the things that were important were different from now because at that time we were just moving from military rule and there was a certain complex now I say nyama bi hihye ho no ma ye pese ye yi free ho. At that time, I said things were a bit intense. But you see, I hand it over from government to government. We have changed the presidency from different political parties to the other for a while now. And I say some young people are also interested in politics, have now entered politics, including women. If you move first now, the average female MPs, were just about 16. Now in this 8th parliament, they are about 40. Yes. Which means and the younger population also does. So sometimes say comparison now. I want to hear no. Afi yanhwe wo mu nyina wo adwuma wo ye as an organ or put other organs to checks. Parliament say omu puti executives to check over the years. Okay, honum suna ayana Dofubeka say it leaves much to be desired. I feel say they can do more than what they are doing now. The peculiar nature of our parliament, some intrusion of the executive into the parliament. Also, constitution makes it a hybrid system. I say wafa hakakra and wafa hakakra and our diafra. So you will get the benefit of both. But at the same time, so also be now pursuing the benefit of both. Sometimes the disadvantage of both presidential system therefore they say America for AU yafa eno kakra and a parliamentary system UK for use and also yafa eno so kakra oko UK mamu omo ministers omo parliament even the prime minister is part of parliament now oko America mamu
the president is not part of parliament. Well, by you find me, say, okay, the president is separate. Now, so no, as ministers, no, you also be in free parliament. Well, actually, the constitution says, we should take about 50%. It is a ministers now, the president, the fund 50% in free parliament. It is a president here now, just about 100 ministers are. Then he must make sure say 50% of that ministers will come from parliament, which means and the 50 of the 100 ministers will come from parliament. And then some of us think oversight role, no, because MPBA or one also person be minister. It is a person be minister there. Usha obetimi ahwe a president and I say government policy no one criticizing the because he wants to catch the eye of the president. Said there or also be minister. It's a becoming an independent scrutiny or obi obehwe yemamu fucho I have said the abani yen ababoano eto de bia na wa ya hun nyatun bi sta no ye hu pepe enye banso because ope the bia shediti no na obu egusu and no na some of us agree say ye say constitutional reviewer that honum na they say you should take 50% of ministers from parliament. Ye no film. Now MPs, omunye independent. So the bear say, government inside in the budget bar. But you say, wait, MY, you film. So the bear, ye man, a becunin. So the bear oversight, bet me a boy. Okay, my final question would be, the political parties, woman so factor. Koso CCI. You said before we be back parliament, is either we be call through the ticket of political party and independent, but already yen architect work na what parliament or nankasa na udru okra no a say we call independent to so call then you should be able to decide which caucus you do business with. Sa a hawk kakra bi and again political parties you mutimi tro krata di free omo party office almost say members of parliament no ye pesa mu ye no and also so saying a wu no so and also a debate among for the break like the whip system the political parties whip their members into taking decisions that are in the interest of the party, sometimes to the neglect of the interest of the nation, the national interest. But the way our constitution makes it, the MPs are sponsored by the political parties to go to parliament. You are on their ticket. That is why I say, local parliament, now you are doing say, you see, I'm move from one political party to the other political party. And that say, yeah, election, ya foul NPP, Mashe Bejeni. Now to do on the movie, NPP, and MB1, winning Jones, as you see, I'm sorry if you are in person trying to be with her. I don't know, automatically, what is you see? I say, by election, yes, say the year before for an idea. It means to say the political parties have a greater say in what goes on. That is not entirely bad, because we feel political parties are supposed to be political institutions. I'm a dreamer or minor. Let's say NDC as a political party, and I say NPP as a political party, and so a dreamer or minor, when they are in opposition, and I say they have a number of issues. I mean, the whole context is a development. It's in the issue, I say, it be a manifesto,
It as a say and political parties no omutimi yes anyama no omo some vision, some foresight and that kind of thing. Say omo yes idea na omo parliament no mo can say when a vision here ye dey true about am buy it ni a person follow that vision na and then anka edane kwam because it be any ideology but say anya me sa na aba ne say da she be ni bia say me we na me so me pe there are 275 of them that will be say side we am gather to other me so me penny say we say me penny say you can imagine the chaos that will be there. That is why it is important sometimes they acquiesce to the whip system by the political parties, but sometimes it is too much of a partisan nature, too much of nyama enye in the national interest na political parties aye. And what you said about the independent political candidates, MPs, some say in parliament, we have the majority side and the minority side. Once I one bar in the name of any political parties, the winning, majority side, and the one minority side. You need to belong to one of these sides, either minority or majority. But at liberty, say, okay, I want to do business with the minority, or I want to do business with the majority. Therefore, they say, be an MP for the NDC. So you see, an NDC in the war minority. Now, BB, SCN, or independent. Say, Obedu Mashebe Jemua, because he is originally an NDC person, he may be tempted to work with the minority. But sometimes, so I just say, okay, and then name a party at the team. It is here, I have the liberty to join any other political party. And also, we will decide to work with the majority. But a bit to say, Samia Nkrumah, CPP. I know about parliament, and at that time, the NDC was the majority, but she decided to be in the middle and work with mostly with the minority, which was the NPP then. And she was at liberty to do that. And most of the time, she wanted to be in the middle. Said the mayor, what at a particular time, say a person not drink on her, she will declare that, okay, I want to be here. And she is in the middle and trying to balance the equation on both sides. But we didn't see the effect of it too much because not numbers, as close as there were, 137, 136. Oh, now 137, 137, depending on how you look at it. Sanka, at that time, and you see the effect of that one independent person, like NSA, the second deputy speaker, the independent person. You see how effective it is because the stone that the builder rejected. And as you see, and the party it's Wakako sided with the so you see the effect of it. Leaving the political parties out and leaving the caucus and the whip out, may not augur too well for our parliament if we say everybody should go independent. Okay. And other places also they have that system as well. All right. Here am I now. CBN best about when champion. Yo, Mr. Mendes. Okay. Inti opinion and to train your friend Clement Akono. On a communication officer Africa Parliamentary Network. And yeneno ekwa twetwe en komo no Maakye
any dwumadie no edin mame mfa sedan confirm aboafo na fe mentwa me homra ne mfa de anka ntoa so Samchi Enterprise se men kan kire se odi cement papa de aba monten so a wo ton aboama yem project ahodo ayeye ni nyina no enema ekoso kama pa Samchi Enterprise se men kan kire se iron rods na open ketwa kese ni adantemo enchense de bodan so na doa ni nyina oba ne hono mu a wonsa ebeka bi Samchi Enterprise ewo Amantra Wache Junction achimo dansem na mekan ipacho ya na waba hono mo na oni ababe business obefren 0243 583190 0243 583190 eye number abefren na Samchi etimi age so soboti no nso so aba eboa yen boost yen immune system no ma ya ahoden dika pa me pacho ofa soboti no a enema ye de afra ye soboti no boa ma nkwamwa ne wo mu no enso so enya hoden asrafo no sanse soboti ne de akakaduro hwentia pepre abrobe mako ene de afra ne de aye soboti na aye kama ubia obema ne nsaka bibia di ho adanse me pacho ma nsanka bi ne di ho adanse na okọ Alhaji Hankuri Enterprise ubenya bi ho Frimpon Enterprise anti adwoa ho okọ awonsa be ka bi Mary Nkroma wa aboabo supermarket nana ya provision store so oda Sister Vero provision store oni Sinapi aba ena idi ani hwe wa chemoda oba AHENKAN FM so a me pacho wonsa ebe ka bi obe frey 0551 119620 0551 119620 and a 0244 087695 number be frena yetimi aje so me pacho yegusu aka apomide ho asem ne de ma me fa Jubilee Hospital so nto a so Jubilee Hospital se bra na yen hwe na wapomudin no enyina nan so outpatient service OPD no ye behwe wo kama ye wo laboratory enso wo hono mo a ye be wo test no say wo family blood group and our person wo check ya na type o person ye DNA ye be check ni nyina kama the amount pharmacy nso wo ho aduru bia doctor atwara ma wo no wo ba ye ho no mo a wo nsa be kan the antenatal care postnatal care theater wo ho surgery bia ye sekokoye no entu kwan kwa chirichiri wo ba ye ha ye be hwe ni aye ne kama the amount apinfo na wo kan wa brane enye wa wo branso na intwa wo scan ehwe sa bofra no da yi na se wona yi emema no so be check wo mo prostate wani utumi posasa brane ehwe ma wo diabetes any hypertension ifia da bia yesi nkonwa mankyerɛkyerɛ ekwan abefa so obi di waduane no anu mu aduro mepache oni nyina bɛboa wo canteen wo ho ye eye private health insurance anso na national de no nso ye gi ni nyina odan boabo amantra bridge no so na behu ni yen 0244575799 and 0241784645 eye numbers ya wo befre wo mo Winners Senior High School so me mfa we nto a so na fe me na me homra Winners Senior High School Winners se me kan kira wo se Ghana Education Service amane tumi nkrata ni ntimi no ka sei udru Winners ya ade a courses no bibre no a ye kire General Art Business Home Economics Pure Science Agric Science ye kire ni nyina ewo ho ebia na wa tro paper no but wo tro emfa into person be remedial side no so ye be ne kama de amount this time there ye betimi a hye obo se wo tro a wo betwa Winners Senior High School ye nhyehyeye efasika sem ho eda fem afei babia wo beda eno to so bibia da fem kama pa bra Winners na yentimi enhwe wo yi eno achi assign the Divine Academy abeka ho a free crèche nursery kindergarten lower primary ekopim upper primary junior high school form 1 kopim 3 ye gi adesuafo ebia na wadwumanti ye transfer wo one way ye binyan sunsanso o ma no wo ngomesua so form bra beto Winners Divine Academy ni mu na ye nhwe wo mo ye wo boarding facility e wo ho sanso so na se wo pese wo fie ba nso a ye wo sa facility nso so wo ho ye wo enkoko Amanfrom Chidom restaurant na ye ni di animhwe otra Obuoba village pe ubehunu yen e wo ho enomo Fre principal amuzu e wo 0244 571927 0208193788 me ba cho companies yada romo mu kra yemu e na yeguso ayeso mo osompa ma yentwa ye homra ye ba
yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛde afa yɛn sikasɛm ɛho and ɛnɛ no yɛno bɛyɛ mesrɛ mo yɛbɛyɛ analysis ne kakra ɛde afa yɛn ɛka yɛdeɛ Ghana yɛn domestic debt ɛna yɛn external debt no yɛbɛdi ho nkɔmmɔ kakra tie we ma yɛn yɛmmra sisi ya supermarket ha mamani ati pa ebraba Charles we and the fridge we die me sha every Ghana ha asani awo yo di fo no hu ne pepepe every Ghana he fra brochre na mum ya dia brochre bagana WAS Bioengineering Ghana Limited akra niema bi to say shells fridges trollers basket afa sales decks e mai 24 nyina sa wo store no shop anasa morning nyina wo benya wudie shopping mall ya me ko mo nchanya Charles ometimi aba ba hihye bi wo hode amame se ne wo pen no sa pepepe ha kyerɛ me omokyira kwan ania WAS Bioengineering Ghana Limited ewa amasamai enkran wo ben ejapia depo na wo betimi so afra wa mu wo mai so 0240530496 anase 0542 325 584 0509-994-592. Sir, me pebia, on bet me the abreme. One bet me the abron. Thank you. Me kwa hosesia. Super, oh super, super, oh super. Super some cement, any superstar cement, and it's the idea. Mercy for the contractor for you to a guso, and yes, some cheese enterprise, and I cover cement in your at Yaba. And to your mercy, we a contractor, will be a project beer, and yes, super some cement, any superstar cement, and no necessary water, and one day, the grade no, and your 42.5 hour, and the 32.5 hour. Now, so to superstar cementa, and no say 32.5 N, gunning na, and no penny cementa, and you 55 kilos, ya chow 5 kilos free. Ninina, and yes, some G's enterprise, and I go Fadia back him some G's enterprise, and to iron raw size baby, and unti. Who pay super cement, any superstar cement, and answer iron ross ni be a tono. Some G's enterprise, ewo Akimoda, a mantra, Yanidux filling station, no, and a bone shenimu. Frewomo, it was 0243 583190. Hey, na den e koso amani agi say. What's in so when I think it try no Vicky pass papa. Even mathematics onya A1, science A1, social studies A1, English language A1. Wa pass yankasa. Hey, na school ben no eni omo yade o. Only believe senior high. Woman man kanya crowd. Teachers for no woman penny papa. Hey, me buy ko tro ne de enye crowd. Hey, mass nye. Faniko only believe. English yenye. Faniko only believe. Science so enye crowd. Oh, me say Faniko only believe senior high. Omo ya courses ni nyina. E penny for sister banchinya. E jana kire. Abofra no de wo sister ni tia bon na wo hu hwe ya. Faniko only believe. Afi omo mo tro so hwe ni nyina pa. Menua, am afra no ya dachi o. BC so hwe omo tro ye. Say wa pass yo. Say wa pass yo. Faniko only believe. Na the see me ne worker say no. Womo bia admission wo mo chim mofra no. Form 1, Form 2. Konya da ho no mo se see make say. Hey, enti awofo ani age omo ye de say. Ye kan kire. Ye say body ani one ye din kanfo. Only believe papa. Abofra ne ko ho na ne so hwe ne de. Ko bia school be ma chechire for me for so mambofra na pass ne de. Wo mo be ye. Wo school fees so de ye ne board form boko. Obetima tua ne installment. Kakra ko yisa abofra ne be wie school. E school ya bia ne platform ma wo cha admission. School fees ne crowd ye e ma ne nya dadwen. Wo dia ne say wo de wani be kire mu. E wo only believe senior high. E di for wani kire mu wo achim ko krantu. Anasa fre 0240 202 148. Anasa 0247 670 736. And 0500 041 317. Only believe senior high school. Yeah, yeah, Dominion herbal powder dear. Ninia, and ya a month for dancing tea and a bacon fool. Near a year over minipeduamuno, a bro madrin and a mentias so. And my Dominion herbal powder and Pauhu de Biarada. Someone at the hono. Dominion herbal powder and runs for you will so share will take up. Now that trick to us a biagumu will transit yanum. Wawie Angels Dominion Herbal Center one koko and a diaba a painful about ton more monufo and kwada when if you do me do one can do afre 054 315 8195 FDA aji egwadi enkra tuoyi atum One day
Ena adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Meba to yeda so atwen ya miakoto enkra aba yeda si bebre ahenkan 93.3 FM the best in the east. Jumedie no nso aguso a utie no ya to no din se Maakye ano odene ke ofra me Obuoba Ofori Amanfo ene ya woda nti ya woda nde ya no obre wom o kwasan ba enwumere enya senketo a me kono na me ka kire wo se ye ba ye bedi nkomo kakra e de afa yen economy ehun ensem unisa me no ka say finance minister a lead delegation omukọ he omukọ China omukọ je den ho omukọ hu abeg omukọ akọ China fo a chew se ye pamochew na e ka no e de mo no e betimi kura ye sere mo writing off mo fa nche yen ina sisia into ato asa na so omukọ akọ ye no ho no na tie ha Ghana eka ye de eni yen total debt ye hwe animu se aburuchirefo no omode be che yen no o ka Ghana yen total debt no a external no ejina $43.9 billion $43.9 billion na yachichem aye de ho asem e de bema ho unse initially no omudi kan e de announcement e de ba yin hyehyɛ ye no a e wo so omudi ye adwuma en hyehyɛ ye wo so omudi ye adwuma the process of restructuring yen e ka ye de because IMF na e call ye no omudi yen e go through the stages into stage 1 e wo de obeye stage 2 e wo de obeye stage 3 into stage 1 no na e was a finance minister oba no ode default ho hyehyɛ de ba e was a wudi kan gitum unse e was a wudi kan gitum se me de ka wudi obi ka was a oyeden wudi kan gitum se ampa me do ka na de a me do ka no enhyehyɛ ya me de to hu ni enti saa e ka no ene kwan ye befa so a ye betua no no ye wo nkrofo a ye de wo ka e wo Ghana ha eno ne ye friend domestic ene ye nkrofo ye de wo ka wa manone eno ne ye external na o ka domestic ene external ka ni nyina abomu a eno na IMF fo ka kire yen se e wo si etimi ne omo edu omo ka ne kokasa na ye di road map bi de to ho ne ye kire wo mo kwan ye befa so a ye betua no enti wo munya hunu sa anhyehyɛ ye ne de a ene ombebo ye bosia no enti omo hyase with domestic debt exchange program eno na ho nsɛmsɛm ba bibiri weesi munyimi mfiri so weesi munyami sei na ne ewo mu nie sa eno no a eba ye no nyame adom e free November December mu ho no mo a de ba bepem bosumi we ya na ye nya ne nte se omo awie hu adwuma sei aka external omo edu omo ka eno no nye Ghana ha eno no yamanone na sa external no omo edu omo ka no e wo se eno so ye de ho announcement de ba ebre a ye hyase ne kenka ho nti eno ne stage 1 and step 1 2 se be gitum sampaye do ka ye betua e wo se ye hyase se ye negotiate eno na edi kan akoso ama di kan ka che wo se ye wie domestic de no ti si aka external 3 e wo se ye hwe kwan ye be fa so a ye betua ka no e kwan ye be den ye be fa so e be den ye betua e ka no eno ayebo achi bidin negotiation ye wie 1 aka external ntianu se betumi aka say e pending for now ye wie a ye exchange offer eno so ye nyanduru ho e pending for now ene ye wo debt and say announcement resource ne ye ni nyina ne akwa wie ye nwie ye ene nti ye ntimi nkyere say ye di nkonim anase ye ni nkonim na sesi ya me no e ka say aman ahodo a ye de wo ka enie China nko a Ghana ede China eka $1.7 billion. $1.7 billion. And only a car ye de China for nko a again oko Eurobonds a issue ye no eno so e ho ka Eurobonds oka bomu a
$13.1 billion. $13.1 billion. Ɛno no yɛ euro bonds nko a. Ɛna afei yɛsan wɔ multilateral ɛka yɛde di wɔ multilateral sector hɔ no nso so ɛyɛ $8.1 billion. $8.1 billion. Ɛna Paris Club countries ɛyɛ $1.9 billion. Ɛna other creditors wɔn yɛde wɔn ka ɛno no yɛnhyɛ da mmoaboa no ade aseɛ ɛno nso okeka ne nyinaa bɔ mu a ɛyɛ $3.2 billion. Ne nyinaa ɛka no a yɛka ne nyinaa yɛ dollars. Ɛnkoa ne ka yɛden yɛdeɛ na saa ɛka no mu no ɛna ɔkyerɛ sɛ wokyikye mu a woka ne nyinaa bɔ mu deɛ a ɛyɛ 40 sɛna bi di kan ka kyerɛ wɔ no okeka ne nyinaa bɔ mu a ɛka no egyina ɛyɛ ɛwɛnfa $43.9 billion. But sɛ wokyikye mu a yɛwɔ ɔmo a yɛde ɔmo ka ɛwɔ Ghana ha ɛna ɔmo a yɛde ɔmo ka wɔ amanɔne enti ɔmo a yɛde ɔmo ka wɔ amanɔne no ɛno okeka bɔ mu a nea meka kyerɛ wɔ China fo yɛde ɔmo ka $1.7 billion yɛde wei mu ka euro bonds multilateral any other countries ne Paris Club countries okeka ɔmo nyinaa deɛ ne bɔ mu a ɛka yɛdeɛ no ɛyɛ $29.2 billion. Ɛna domestic ɛka nso a yɛde ɛyɛ $14.7 billion. Ɛno ɛne ka Ghana yɛdeɛ. But sɛ wokeka ne nyinaa bɔ mu a yɛgyina IMF sisi a yɛsɛ yɛkɔ akɔpɛ $3 billion. $3 billion. Ɛyɛ loan. Ɛyɛ bosia ɔmo mfa nkyɛ yɛn. Ɛyɛ loan. But question a yɛbisabisa yɛn ho ne sɛ ɛka no yɛpɛ sɛ yɛtua firi hɔ anaa yɛburu agum because nyɛ yɛn ne yɛbɛtua. Daakye nkyirima na ɛbɛtua. Na anyenye bia China for kra no a ye lead delegations de wɔn kɔ hɔ sɛ yɛsrɛ wɔn ɔmo mfa ɔmo ka ne nkyɛn no because I was say ye kɔ IMF for hɔ no a I was see yɛtimi reach the final steps na me di kan ka kyerɛ wɔn no I was say one odi default announcement ne de ba odi default announcement ba afei wa kyerɛ wɔn kwan abɛfa so a obetua no ne yɛfrɛ negotiations no uwie no a then you come to the exchange policy nhyehyɛ no so obefa so ade betua and then finally na wo de akɔ IMF for ho na wo ka kyerɛ mo so ɛka no magye atumi sɛ me de omoka me ne o matena ase ama ye nyina agye atumi sɛ ɛkwan sɛ ne befa so ye betua no afei ye nhyehyɛ a ye nso so ye de betua eni nti ya wie saa steps yi nyina wo so omutumi go through so omu go through saa steps ni nyina wie a ɛna no man pani ka sɛ by March de ɛwɔ sɛ ye nsaka sika ni bi mpa kyɛ wɔnyɛ no korɛ because I was say a team so call ye external. See a we internal no. Nti I was say a call external. Na external ho no so no mo nyina agi tum sa mpa. Se na emo wie domestic wie no. Yes so ye na mo be ya adwen. Se ni kwan ye pese mo fa so etua ye ka ya agi atum. But the good news nso so a wo mu kakra ne say only international firms na ye de do mo ka no ekasa. Emfa ho ne economic crisis a ye ko mu Ghana ha. Omo de omo wogidie se eka no Ghana betimi atua. Enti omo yen mu gidie. But ye na ye te Ghana ha de ye akase ye ni ho mu gidie. Eno ne one contradictory yi a ekoso kakra. Enti goodwill outside Ghana strong but inside Ghana atonsuom. Sesi ya me no kasa yi ye ko China ne akopa China for chew say $1.7 billion no saaka no fa nkyɛn but mema rain susu mfi sɛ China ho no ano ene ekokɔgye Sino Hydro $2 billion sɛ ye de ba be ye bata ne nyoma ensem na ye bebre enti si ye gina China ehu abeg ye pa China for ne chew sɛ ɔmo hu ne yɛmɔbɔ no mfa ya ka nkyɛ yi na yentimi entro yenya good book ni yankonko presenting fan kyerɛ IMF for nya make kan nyina no ɛyɛ ɔmo a ɔmo abene wɔ sikasɛmu no ɛna ɔmo bɛte brɔfo ya sɛ wonte ase afa kyɛ me why ɔmo abene wɔ sikasɛmu no but I believe sɛ de media aba form kakra no so udi wani ni wadwene de akyi kakra saa enti no te sɛ bi a medical bi keka ɛwɔ sɛ
me kokobi ke ho no ne me ne kokasa but eka no a me de kobi ke no me pese me san ba beje bosia ewo ebi adwempa ho enti ewo se adwempa ho na me ko na adwempa ka kire me se okay sika ne de me de be ma wo but eno so na me de be ma wo ne ye bosia ena mahunu so se wo di obi nso kadada enti kobi ke na wo de ne kan ko ne ho na wo ne nko kasa na onti ase se eka na me de no ono agye atum se metua enti IMF enso so ebetumi abo me bosia ne bi because na ho odin wo soro enti enipa mienu ayi mabo kobi ke bosia wo ye sure so obetumi atua oh me nso mabo ni bi me mabo ni bi but me ogidi se enti me nso me mo no ho so bo no obetua ayi mabo kobi ke bosia wo ye sure se kobi ke no obetumi atua oh jejeje wontimi ntua emo no bosia enti sisi ya no se ye be kosoro se ye be ba fom ni nyina gina China fo ho China fo na ye be kire se ampa IMF fo mo ntonkoso mo mo musika mo betimi atua ana mema om ntimi ntua mo ka ye den dodo nti se IMF wo mo so mo be ma isika so mo ma isika no e fa kese no agina China fo so sisi ya China fo nso ni apamo Aisha ho an enti we no enkofo no nyim no moto ye na be you do me I do you man no go verse enti me ka kire wo pe me ma ofela Aisha ho an nya de ye de ne betum hie na wodi mu ko bara wo Ghana ne de sa wotim keke Ghana no de wo abo didi wo fufu no bi tu no hawie otiti bi gu bo a wada hinkro mo to za Ghana no ehye nkrofo bi nsa ye won nkrofo bi ho no mo Ghana no hye wo nsa o mo no mo kire se enne nkrofo mu yemfo mo mfa ha ade echa me yemfo mo mfa ha me no ka se meeting e koso no I mean say Aisha hwan yo za Aisha 2 no enko ba bia na wo nsa hyemanum wo be pa mapampam me kama wo ho bedwiri o enti asem no ne akwa ye no na we na ye hwese ye benya mpanimfo no omo nso abeni sikasemu no na ye no omo abo sa asemi ho nkomo ye de ya ye analysis no but omo nso so omo abeni wo mpa nti o metumi aboa na omo akirikiri mu kakra Joshua J Klu ene Owura Benjamin no mo omo mu bia ye ntwe omo mra na ye misa wo omo ye nyinkiri mu kakra emfa sa asemi ho mo mienu ni nyina ye den Mate Amazing Training Foundation Samin Kanchrawo se what the daba ku si ho no mo asa daba ko no juma odi edie ene se ori be kire wo se de obe wankasa betumi anya juma ya onkonko dan krofo inti tapping time organic weedicide any fertilizer na nyoma ahodo a aka no ye be kire ni nyina fish farming ye be kire sene ye war after wash parazone shower gel floor cleaner ye be kire ni nyina sene ye semina a ye disi enioma azuma twere ye ubo nkuru yi ye be kire ni nyina biodigester ye be kire sene ye mmire sene ye enwa ne ne akaka ho nyina liquid soap alata samana ye be kire we ni nyina air freshener eno so ye kire wo Jumadi ebe kosu nyankopon ya adomu ama achene de to so nan e wo Church of Christ achimodan roundabout brabe register ni to 50 Ghana cedis 200 Ghana cedis e training fee a eno nso so ubetua na enema ni nyina edi mu kama 0244858110 0244858110 and 0544054179 number be friend na yetimi age wo so enti eno nso so yade ehu hia pa fa ahuhyem kwaku ma metu ma meten no kromu ayehye o sere sika saa ho be yahi Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM mo adwen kire bia mo de aba yemfa ntoa so na afei yentoa dwumadie no eso bo ama wo de no makan wasan de aba adwa Roberta se wa fi kwaku papa wate Sir John Bosuso so kire se Yura Richard okay won so de ne akan wasan de ahia wa ha ena we nso se your friend Stephen Boache o say good morning dear host na insem wa wotoa ne ha no yahunu yedase bebre Kasama kese enso se NPP wo mo ne wo mo Richard
ahiagba no omo ye serious de na obi akwakofa forms so okwakopre flag bearer na mo flag bearer kekekro okopre na mo yam hyehyem wi na ne 2024 ne de mu besu ahemo atafde o yo ebe mo sebo bobo no Meshak Echampon enso so ese dwumadie no eye kama pa no de ne borofo ye baako great show and outlook yate ye da se Kofi evidence edi free clothing achima benase ose ne nchi yankoma ne master Afaji Richard osalutu ne pa ose master we eye wo small boy Kofi evidence nti anope Kofi evidence se fi o mawo ache afei mo amode mo messages no so de fa ha amisco spelele edne de aba no ho kire say in fact JDM de yenim ni free tetio e free 2008 epim 2016 yenim ne pa nti eyo no anie ana afoforo bi wo ba bi ba eyo no ade ne MPP mo beto aso enchia nkoma honorable Mavis Hawakumsen Dr. Bawumia honorable Justina Marigoda San ena MCE a wo kasoa honorable Anita Love Obo Amisa Enoch asama kese wo de no ya kan wasan de share wa ha samebo ache enso so ede ne de aba no kese Richard Ahiagba eno anu waka no NDC ya ma mu mfinhie duenu son mfinhie duenu son nie no ma betena aban mu ena anu ya yesi celebrity 30 years say constitution ba ye omkura de 30 years no ma di mu aduenu son mu a PNDC ede ba NDC okay kan nyina bu mu 27 years omra me kire ya de ba ko pa legacy a omo agya wachiri a enu nti omkon adoso omo sen ba biemu no se enye dum so aye de ben ya in confirm ene wa san lie wa hayate o say yewra mahama de Ghana for si ebe mana ba biemu enkoso da yate na dwen kire no no owie no se nchia nkoma honorable Mark Okrakumante ayensu ya no parliamentary candidate MPP din mu no ena Pius Enam Hajide ono nso Asujaman constituency ena no mihunu so ono nso na machire ho a wo chief reach owi abekire se Fort Estate ye adwuma yie good morning we say 1992 constitution no ankasa no abre ahodwo e wo se etimi miemu a keka niam bomu a na etimi nya hoden Aaron Babako komisa ne de ono so de baaye eno no we see friend DJ Omale wo yo si goso Ghana for yeje NPP ni mampani Akufo-Addo di o ene sa free senior high school ninti enka sa bri pa enka wofo yi no mo nam MP so no mo nam DC for so MC for so aden yo kwa kopesika kotua ne basic fees anybody fee admission fee some ni bebre hunyan enanu ya adwoma ha ma yi oso wo ba biom ya bre so na sa de wo ho ene ni ohia na o trunk o chop box o to ton ni o magum wa ma wo ba no wa dress ne kama o de ne kwa aduane wo be didi peche ye be kire na de enso kama ene senior high school ye de wifi crowd ya kokoko school ni nyina mu hwe na kono na se Ghana for si we nyom fe ye san kwa kofa ubi a wo no free senior high school kro wanyi ni oba obegu no mo san kofa ne de na ba ene e mo amasem a DJ Omale ne de odi free go so e de e ba ye eno no ma me mfa ba ko wa ha no na fi imenya na memra wo ho no mo ene ye nko Nigeria nyame ya do mo kira ne be ko Nigeria ene ye nko Nigeria nti mema okwan na nso so aba mu bi abeto nkra why final message ewa ha okay mama yana me ma okwan na nso bra mu bi na fei beto nkra ne sorry so ene ye nko Nigeria se na medical ka che nyame ya do ma wo kina emumu ne ye be ko ho no mo Saturday ena wo mo to wo mo aba no Nigeria for Saturday no mo to mo aba no na close to enipa be say 90 million ena mo ye registered voters ya omo kwa to aba enya sem ketwa wo Nigeria ho no mo enti ye na bra beto nkra na fe yenko yenanim Yeah.
this year. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahenkan 93.3 FM. Okay, enti enche ya bema okwan na won so wabam bi no ababeto nkra but ye hwese ye bekọ na ye ne Yera Jones Asante akotwetwe enkomo uba Achimodan constituency NDC wa me nya ne ntie se wa fill in form forms no akofili a o hwe ni so be represent NDC wa Achimodan constituency ona bo temi nka Maakye ne na bibia bokọ de adumo na so nyame adom yenso ye ho ye pa enti enra na NDC mu bi mu apono mu tro ho no mo wanya afele wo de oh ma fele o sign eba for parliamentary candidate NDC Achimodan yeah vim wo ho de oh vim wo za ba de di kan ma me for fidi so na mentia o dan constituency for nyina na mentia delegate branch executive na machia me chairman nene na pam for nyina let me say the o kan ye no kre enra na ibie ba ibie no nyame adom enkwane ahode wo ho de na e wo se santo a ejuma idi no 2020 ne so enti no ma family form enra by 11 o'clock na ma file me form ni na ewie enti o te ya no kre ma fa form so far the onkwa na wakofa na what is we bi so akofa bi aka ho sisi ane de maintain there but once I had democracy ni there meaning say there will be better will be ebeba but maintain say will be afa but meaning say once I had democracy ni there will be better but and also the basa na amagru no mai there intini ye hwani mu so we beba na so be ma I just say on the 22nd of March no the best submitting forms and ebe who say obi beba na say obi ma na say obi aba na say yeah na delegate ya kwakoto aba no ono ma tena yie oh delegate dem no ma tena yie because them say o hwe krampo na if you say to about 2020 year no menje ma homi wo constituency ni mu da no mu din sa wo so bibia bebia program bebia no ne wo say me ba no me ba ne mentimi amanso asede wo say me ye na mpelifo de konyina no meye nti delegate there I hope say me no more atena ye ba nipa de den anu semfo so nipa ho nipa anya pepepe nti den a ebi be koyi ebi nkoyi but ni nyina mu no ye hwe nyame na yeah ba for parliamentary candidate saa keke ana o wani so ade hunu fufuro bi okay I am there so bisam saa asem no mi baby amani hwe no kra ye akonya kese na nkasa eye woda akonya no woda akonya na nkasa woda akonya no because adema baby see oda 2024 you know ebeti obi ansem na ebe obi anwa because yenti ame sampa bi mu no say yede me de makwantu am 2 no 2020 no etoto bible mu asem ho a so what you say bra Moses oh yes nyankopon yes onkoji Israel for no enye the first time no di Israel for the first time no Pharaoh hunu no amani jane kotsana baby for 20 years after 20 years the radical say wo and I was say ultimate Israel for because wo na epokoko no otie oni nti erade ma Moses koy okoye no so no ultimate for Israel for do mobile nti no this is the second time me samba nti mba baby ki wonders e wakimoda na city ni 2024 nyaminti enye before the abi Rajon Asante wo kan sempa no pay you na yeah onu mini mami kan se bi nchiro tidie ni awreshemu ayewo e wo enyame ayesum ni mu wote ase eni ne waka no eni enim se be den ebebem because Moses kura ni kwala bremu no
Bible say all we are no na Pharaoh person who say Moses onim nyansa na so onim nyansa into odija any your friend say bitakula na to ho akola nanim but nyame nyansa mu no o ma akola ne fa ijare ye dey e se nanum enso ija na anya ne hwe so ade ase enti no nyame nyansa mu 2020 elections ne mu odin but o ma me bai e be fa o brand o how ne amani ni nyina mu enti this 2024 election there edem trudo because everybody akasa na then am we that sure say the current MP are failure no nti ebe ma che mo danfo nyina ba beta wachi oh current MP ni de na de bia me kan say obi aba oye na famu de so ade ase ono no so de a obeye no no abeye ni ma bebre ho a o kan wantimi anye na urade adwi mu no se urade so obesisa ho a enye emfa ne obeye den obeye ho so what I say, MP need the Obian so fail because the name of Boshak is here was saying, I be an all my way, which me I into no that the Obian say MP night or fail, but in your failure or failing, where somewhere already I cut for that 2024 that's it the bed, a best so what I say, and you know, I ate so, Mimi so me did two, Sana Moya me a day. Na onipa wo se wa feli say oba ye bo a wo share ne 5-point agenda wonye ye kra wa ye mu be 9 kra ne ayenka ye nyina kra wa ye de bo nwum ye yi nti se o ka se wa feli ana feli no specifics na ye den se si ano ye member of parliament bo sha wo share kra se nko be ye ansa na ya toba no what you say elu nya wantimi anye odan kwantami ami krom me party okojina hono so obeye asani atoba na kromafo agidi ska omoye den omoye ai wa sembe man some of us stop wom so obeye before election and that so ta ho ba o ko ho ache masa de ekoso kromo bia minim adabi o sisi ade anwia gu park ne so adwuma koso den anwia gu so a wonye nwie what you say so onye at least attempt our making a crash say I'll make attempt but data our share any time or make it so obey any no etwam what you say etwam internet MP shebo a oni so me de minimum say ye ka se obi ashebo wa ni so a o kan so obey wa anye kra but we de ewom so ma timelines there and ye nyina nso ye nim ni a o me ye ba beto yen eduru ba bi kra na wo say ye close down womo a omo import niam ade abama construction works akosu nyina bibia ye twentwen so it is wa hye sa agbo no na sa bre no wantimi amiti timeline and me say ye 2023 ye be election 2024 and I'm boa and to see me gina so ne say time or the share no wanye and this ogusu ya ye hwe say 2024 no bedu so we are so what I say I see nti eno nko na wo ahu a so wa feli no two o promise say obema taxi drivers no obe provide 30 taxis before elections am I me ba to eno so is in the offense I enche be bakra ba biduru aha no mo ji eba se Bible said the eni ehu what they say and e di hu dance e nti se ba ye nyina ebe ma na mo what they say oye nia second constituency ni pa ye nyina me da bia meka me say ultimi mintimi nyina ba bi nka se MP no me mompa e ma ne se ma ne nya hwi what they say man nya hwi but obi ankwa obi nya den emma ena mamu so ye nto aso enti se oba no ye bia na nyame adom na 2024 odi akonwa ne hye sa de ono aye no me nso maye foforo aye den e de aka ho enti me de bia me bompa ye se onye ne also ye na me nso me ba me nso me de me beto aso na man san ko hye ase e wo ba bi foforo pati ate I see be ya na be de e be ko na nimu nti na je se me tie dia wo ka no a honorable akwasi akwa oyire ne ho a wo unya message bia o message de benya bi set time ne so time ne so ebre ne so ze ade ebre ne so enti no na ampenfo sa akoko so ntu bedum what you say na politics so no ensem bi wono ma ye fiti preko fa nya den enka so otimi di won sem bi ye den esi na bibi do wa ye den wa ye pie enti se ti anania ma bi wono kra na
was a behano and you guys me baby sumano, not so sad man. I see. Do an affirmative bullet naman. I see. But say a koba say at some da MPP maintain honorable Akwesi Akwa. I was so slow because what we pap power tan so 2020. Onipa kroya say baby unsro. Debi. Sir. Debi. So bien some catch will say akonya ne de NDC ajewi what you say. And this one maintaining no, or one maintaining no. I had there or that seat in there. You saw Santa Veterans. Tana person better so keka na say wo ba be ye bibi. So I should be aboa da. What I say, ye be tuma aboa da because NDC records e wo da no bi ani. Say papa ma even MC grab akokrampo ayinya wo da constituency no. E tuma ye di no. Yes. E ko nanim. And this MC near MP can hold the other say what that Aji baby I see. Anyway there mami mboro honorable brain champion someone walking. Hey Jones. I see. Campaign message na asha say no. No. I don't want to do you too much. Yeah. I see. You see from me, I know about Hani. I said that the Atlas here didn't come. Mati, member. And now with the Lucy, now the Asidama, tea for ne or dampen for you now. And or mikrum or down quanta and a jam rakante, and then another coming or down quanta. Michia or down another bakumahi, and then another continue Abu Kunti, and Ubia, Michia Ubia. And you know, okay, man, or member. Ujina den. I feel the film crowd a hike in 2020 crowd. Yati, that's you ever heard you. Yo. Honorable Jones Asante 2020 ono na parliamentary candidate de ma achemwoda NDC o say baby we ba chodi baby o kese free. Hello, good morning. Yes sir. Pato me way. Me pa chon yo me that's yama mo tuma. Yeah, that's it. Anope Jemre, it's one with my phone na any honorable so. Now can I put the one? Wadaroma Udini baby o kase free. Oh, your friend me Kofi me kase free order. Okay, na say Kofi di enche dan ye din sa o. Me de buampo. Kofi buampo. Yo yenti o. Yes sir, I say oma apom di emo enti me do honorable so. Every moara. Na when we say Brian Komodi ni course no. Ochen on to say a banu sa delegating some delegating homes and some no and no senate and also na o say no so can be and na masika some other thing here politics and all that there one per se or better too and no ye or one suye meaning committee so we because now our trade be say one so ne nkofo 80 party nanim party no eduma ma won nti sara ne beye any kwan say yes sir because end of day obi abot ye baako ye ni saf nara obi abot ye baako ena ye nyina so ye ntimi nkoye saf no nti ne ye dis saf no edi ye ni na say end of day na say yama of fridge yama of television yama of scan esun say eno mo ne ade a eni ti no ebri nyina no obi a sika ye ni nsemu ma na ebi kura na ye de ne kwa on tin ko ye hwe no ono na delegates no be kofa no e de na bre o manfo no e ha agene enti yes sure honorable eni die bebre mu on ti santum na ye hwe kwan pa ye nyina be fa so a sa de ne be free ho na ye democracy no e tinya kwa ni ma enti sa ye be be no o fo bi abato azekra o ma yati ma ko na ma mu fa yati yenso ye da say ba cho ni be ka say free. Hello. Yes sir. Dr. Somoni. Dr. Pacho Intio. Yo, me kata suri atim oda intia mo adonsin. So mo heba clinic. Yo,
nkɔmɔ na wodi no ɛyɛ paa mɛkyi no nyinaa ɔne ɔnabɔ akwakyi akɔ interview no metie no nyinaa na deɛ bɛserɛ de sɛ ɛkwan bi wɔ hɔ a ɔmbɛfa so na saa delegate no ɔmo bɛsakra mu ɛyɛ yɛyi ayi no a candidate no a ɔmo yɛ primary sɛ yi candidate no a saa delegate foɔ no ɛkwan bi wɔ hɔ ɔmbɛfa so ɔnde bɛsakra mu ama emu ada hɔ ankɛyɛ paa ɛnam sɛ saa sikasɛm yi meda minim sɛ ɛyɛ delegate ne ɛyi deɛ ɔbɛyɛ mp no ɔmo mmienu ntɛm atɛm sɛ woamfa sika nkɔma obi a wonkɔgye ana wo nso wopɛpa w'aba nti no wotrae sɛ kwan bi a bɛfa so a wode tv ne flat screen ne ho nkɔ ne ba ɛbɛkɔ akɔkyekyɛ delegate na mo so ato aba ma wo enti na ɔnabɔ ka sɛ ɛyɛ timamufoɔ ɛna ɛde saa sikasɛm no ɛba mepɛ sɛ de kyerɛ sɛ ɔno nso ka ho ɛnyɛ timamufoɔ mepakyɛ dɛ bi wontumi mfa hɔ yɛda ase odi ne baabi a too bad gyina so akyɛ fa kyɛ me mepakyɛ yɛn personalize issues bi a wɔ ha ɛyɛ general nkɔmmɔ ne yɛne ne diiɛ odi ne baabi a wokasɛ free. Hello. Yes, sir. Yes, the great Obuoba, Mepacho Media, Georgia. Georgia, Mepacho Yintio. Yo, Obuoba, na pray them, Mamma, ne, Juma, and they will pen in for you now. Obuoba, my mintia, a Abuja Santi, Namintia Beguan Ahmed. Namen Fantia, Kessia, Parma, Dana Jesus, John Dramani Mama. Minia, and let the Obuoba Miraho, my rough who's a mean Obuoba Meniasa black. The power show with the international renowned journalist, Obuoba Yen Shumami. Obuoba, when you say, Yana, your 2 idea was so, he said, you do school for you. Obuoba, and no man can giant Tonka can assembly for nobody in your video to your son, a Canadian. In Nipabia connive with school for one has no, and no more Swani in a school, and a one more tongue, some for no one. One more tournament, woman, yan do almost Sophie, yan do almost say. Now, family, no, I saw it, yes, to say, Yamo, Mr. Obuoba, one send that the Biana may pass out, make us say, and no, maybe what, and you know, kind of better with your wing yet. So I said, Muti, the way the answer, with the prospectus, I'm appearance, and no man, some more tongue or no board, didn't say, I told you, who do have. And the other thing, my young kid said, Chinchina, we won't know school, we won't know school, Kadi Munto school, we won't know school. I don't know, Moon Farm, almost a moon local moment. Okay. Then you see a family, nobody, Sky, you see in your videos here. Yebedi actually at the amount why that CB bring will be into us to be much. Didn't be able to free. Like a free, if you are self-enterprise. Quabena boy, he yet won't catch it. I am but on your into way. But I see you. I mean, Sean, way of way. Amen. And never be below my action, maybe I see. Now, no, because a Skatian bribe in gentleman for me. See, I'm a tear, maybe I'm quite discabian to about. And this may have so baby Yamamia, maybe your driver, and send away a mantum, obey Yamami. That's a 1 year, nothing be done as a make us a 1 year. That's also what your Jewish cancer and a whole community. Yet, you remember for an idea. If you do on Miss Bacase, man, to Abana, Quina away and wine Yamami. And she meant to Abba, Minya Bonnie, and Amaya Bonnie. This will be a quadrinistic, and I'm a 10 channel. My Nebia, no media mean, and for so many hours on wine, you also be a discount to wine. Doesn't be done as a make us wine in Timen to Abba. Also, I just can't, I am on it, my soil. Yate, yada CB brave, but you didn't be a case free. Oh, what about where you never my taxi driver big one into you. And I don't pay them. I mean, change this from penny phone, and I mean, Chairman Casanamasa, Georgia, Yakupan Bay, when Yasamana Mawate. I remember one Kuya Sana Edeba. Obuoba and Brother Yamasian Canocre, a Georgia Raho, but maybe going to Miniati, a Tiasamode. Aya Ghana ya jenkwa ba kope aya John Dramani Mahama yakopon adon we tie Ghana fosu frɛ civil society ane adwuma yɛ foku mu mu ka bo mu omu ya kusugu ne naso sa papa san so gina mayen the pick form na anya sa Ghana be college papa yi antwe Ghana for ano asam afa anwo form na so wetumi akɔfa akɔpeke ne form se dia na yɛ di inhyira ifiri soro edema
yankase papa John Dramani Muhammad bebe wo bi akopon ka na ho ne akopon hira no na ade papa bi oje sina ni so akopon ma ne mremu titru kura no wantwe Ghana fo anu anwofom ani oye ne ni obrani atete ya na ekufu adoro na aban edi Ghana fo pam ayakonko asom na so mampende de Muhammad hu say no obefa ba na oba Virginia oboba bibie ho ye na ase ese ade we aso na bo Joseph Santos ye besere no bana oba no ontumi ni sile college efem fremu bibini a omanye sile college no yenya we ni nkan bo no ho de wuro kransa wo se a wo campaign e radio so ana oboba meboa no kre Opo radio so ekwetire sin baabia obetumi aka wodwom de onam de na ti wante but ahenkan na ko baabia aso mo dia so obehun me be gwen ani a Georgia ani sile kwese wo kuro ma no tere be ya betumi aye ho campaign na Georgia I beg one bom yo mate beg one nia mate was here ubu ba yan so yete be why una we chat for adaro ma dire be ka se fi Obuoba ngoni wanchi agwa fire pon owa na menchia o menchia tefu ni na menchia onabo obatampa amasi sene begwa kan na nukre ye sila college no ye ne campaign ye kase ko wiase amanyina zu so etino bibista omuhu ye sila college no na me de me see onabo asemo kan delegates for na sikano request say yeah delegates go na to yina obi ko fitai no obi to wano ye to one yate delegates for scam mo dini TV ni ade no dini ka be ko mu fata ade mu yate yeda se mo mayemfa course no ne aka ni nyina nkonkɔhye anwumre na nia Syria college ne ka no ama makai anwum bi a maame awura ma badu a wanya ne ba bi kro otoye osi aboa apotro ne ne mma ene omo asan lie na ba ko ne di manyi papa we nse manyi pa na we ro mu nyina omo na no owo ho no hwe omudin ene we di manyi we nsusi manyi ohwe omu nyina asem o kan ne se boy Syria college se candidate ni mpe omo hwe na onu su bie ni radio ma ho kwa ma ho frɛ ye so he dio if I talk from me Obuoba Ofori Amanfo anwumre yie besan ahia e boiling issues so ensem ne etika mu nyina no mienhia wo honom na yenka ho asem yie enti big one ene a Georgia ne anwa mo amususu dwetire mo yenhia ho na memo awurama badu ne nwom ne mfa ma wo boy aseda e kodi amudi ankan kwa me yebo wa adwempa hene kofi mensa ka obike kwa me asante ni Billy man e ba to de koyie o ye number frɛ na bo ya ba so de anko ye twin adwen si so na ti ase nipa na efom enti ye nipa yi ya me dan me nkasa emu mefom eya na de ache me ye wono dasa enwumre enwumre be sen hia erade nke nyina ho